na sene bet wade kobo mbere ka imenu wonde mwen so ni so ni ahode okobo no wanu asane bet wona sene kobo no e hwa ne ne yire odi mi ka do ko gina ekuru nanim oba bunu rof e bet na twetwe nani me police fo be kire kotu anya sam ketuwa eja mesu ya di minim ho hwe baye minim baye minibi nti maso me de baye no se besere mu ada mo hwe mame de hunu mitirim ene makomam no mitirim fita ayere minim ho hwe na koda ndi baye ne to biso na mame kola na yare no omo ape na yasa omo so de nam nsi ni baby kro omo de ne kro ya baye nka hwe nkire obi ya metere fio ni ya to dwum ni ya pima kutia ni ebube enum be parom tato ene adwum ni bebre na mame emse mozo ase mu pehuru kakra bi SDF te priest of volume achase mozo ase ne mo pese de bi esa no no bi esa na akosra se be me na ni agi enani aha no uze mene omo tu ya adwuma me nhwe ho nhwe ani na da wuzi ya de pima kutia se fio enya ne to ja da bi anwom no ono to do nwum ayende so se me say nwum ayem de no me to me maso sesi a wa ga beka se me de pima kutia so bia na nyem no me nwum na me de na me to asane ya de ne ma ya sane so ma en no obi an to dwum ho pima kutia enye hu ho fie ho sa ja samle be no mo pima kutia pa chawan producer be fra ayi kwadwo asemo kwadwo poku ene na yire emame na menhwe ebia na ensemo a ya maame no mo kan ebia na nim ebia sabe nyini ena akofa kasa abro mo bia na kwadwo poku ne na yire kasa omo nkan si omo nim so omo be mba cho maame om de asimo nim pipo se mo bevo yes mba cho ba no bo mi di no se antiana na bevo no wo yeme eno hunti enna omo ne wo yare no pa cho ai ene bo udi akola na ai onya mfie be du ba ko se edumiyun so na adne kwa didie no pa cho da bi o se na me be fu na me ye na me de ya wona odi obi kwa didie no na me de ya de no eye no wada na ka me be fu na me de ya de na ama no ike so me de atu ye tirimu pa cho yare no onyini ansa na onya anase osunya ya onya se ya no onya ansa ya atie fo modaro masembe tie mi yi amesremo a yare bi ho aya na de hye dum eni adan na ni nyina ne se bia na yare ambe boso ebi hawo mesremo me chiro ba bia ma ade akọ one touch hepatitis B obi obeje wa boso so obehwe mfie nan no watuatua ho a ho akiri we na edaso woni peduem na hawo diabetes ene hawo yem kro pa bema sabe waye mre ewo mpem anase unkwamwe ehofem blood pressure ene hawo wagasatim se sisiaria ewo so no ano den papa malaria ne koko asthma anase nem yare bi ene wanyanti odwonso anansuo bi di akire anase ochemo a wakwa jana wi a wo chem no bo se ensuo sabe bi tise man tise ahobaye nsuo na edi akire wo yale sayare atiti say yemfa nhye baye enye baye nipa ho ade o se nipa yale Bible say Jesus Christ okro ba sa iso yale na wo yale ba bia metro ma ade akọ fast natural clinic se what di no fast natural clinic ni din en ho se okwa ye beye no fast and 10 times wada e di amaw bodi beka se 10 times so ili ni nyina ne so be friend number 0243 61 76 92 uwa brochiro uwa Ghana ho bebia wo bia bomodin so be friend number no 0243 61 76 92 Eda Dr. Adubofo o se eltrum bia enka dem na do nyina so akadem se wo ya ba mu anso na akọ ho na wakọkasa gu Dr. Adubofo na so se doc wa de no a ya wo de mema emantie no emambia obeche wade yare ababo so nyina ne keka ho fa ko o mfidie
obehwem ediamo ye kona ye ne Kwadwo Poku akotwe enkomo Kwadwo ye mo akwa baba Nhyira FM so. Hello Obagovi na pom ti say Yesu adumo yo Kwadwo wadaroma ye maame nom ene ye papa nom bi abedru ase ha enu akosu asewa ewa ha kwasi manu ewa ha kua de bi ewa ha na omo nsem nyina ne se sebe mpreduasa obaba akontiapo na mu ko hwehwe mu no mu ahu se omo ene ye obaro mepa achewo ye ba ncha bebi sa asem no kro be no eno kro so abo maami ene papa wabo mba ye se brem kro de wo hwe wo bet se nyame ampata enka ode say kwasi manu de enka ode bet jinjam no kro be no yo ofa kofi nensu meda wase yo Kwadwo Poku na me kase me pa cha ofa kofi me strawa wani die adebi ene kwasi manu no mo ho na die omo na sem ne de nkan pesen ke de twinchen kakra because asem no eba esali yesini obia fa maamo ho so omo ba beka na sesie ya akwala we no eyare na ba no a ye beka ho asem no ene omo nso adi akira ba bi eti kan pese we de mesramu onye se mesramu adwuma kan mesramu a kan de mo fa no nto ho na sekie wie we no a na no so ko omo ba ye no so report amam na nka no so ya plan se na no so kia yo ye de no ato nti yenwie we no aha yo na ye to so bi mi pa cha kwese wa no akwese wa no me ba to Kwadwo what in fear be say me 51 yeah okay you akwese wa no me pa to edi no anya no ne de fe na sama ha ni fie kura afọ kwa umunim tefe obia akwese wa hana ene frɛ no nti ofa kofi misramo bibia mo beye bia mo fa hana ene enya dwuma nti me ba be kyerɛ asɛm num. Hello ofa kofi pacho ye tio pa yo me fansa be busumi mienu ana busumi miensani me ba no me ne wo ho ye kodai ade akin no ene o company kyerɛ me sɛ nani tu bre no afensi na ya ase ne na wadi nka company am ye na ko hospital ye di kopia omusi enye problem bi omu problem bia e wa akwala ne ho pacho hospital o de ko kasiem anaketuam me de ne kwa Asaman I hospital ade no afra amra konfa no chinso me de ne ba Asaman district hospital yo yetio enti oda sorry ya okase na ni tu bre no afensi na ya ase ne ye ne ya no na me ye se Kwadwo ene kwada empai mempa no so kakra enti da me so me hwe program bi wo TV so enti me hwe no na ani bi kasa chem se na kwala na ma ne kwada ya hwe no enti me ti ba bi a me hwe program na me se Kwadwo jafta o mfimi jafta 3 times one film am sorry ko mpa no so enti bi ko mpa so me pusu no jafta na tese ni nyina wo da ho din won kasa na wa me pagya na ne ko da kire na won ma me tam na me die pro no enti me office for mo pie na me Kwadwo mumno ne jafta wo ene ne hon ma yidimika ya tam de ba abontie na wa fa taxi ene ade na kwa Asaman Azie hospital ho yedi ni ko duru ye de ne tena akumya so na nurse for no omo emergency one ye ne ho adwuma kwansin na nani so ate no kra nani so te no na o kasa no ho a wontimi ansa eno aso wo hwe wanim saa wontimi nkasa enti edi be 10 minutes no ena afedi o kasa ai na afedi tese wo di ago kra be kasa nye wono na ne ko de kira wo no ena o me se wonder on na bed ne doctor ba the doctor ba ya no ena obebu sa me se aden de ne ha kwala na me kan che no enti wo o hwehwe ne ma be hwehwe no free no ena o sa andi amokan nyina bibia no na ya so ne bibia nsese bia ha ne bi wo ho ana bia bibi se wo ene na ni so no so ye hwe ne moja ye kohwe no so moja ne ye enti enye problem bia sa ene ne enti bi be 2 hours time no mu yi ne de ne ba fi enti se di 2 weeks na adekro no ta ba biem ahomache enti anopa bia minyane nkwala ne mo mu sua de mi ko nyane no se ade a chinto mo so mi se afa mi pusu no ano the same thing na no hon ma no so be man so na ndi ni se ni krik sa de ne ko hospital ho me de ne ko the same thing doctor baya obehwe no doctor say problem bia no ndi de asoma me kan ne
adeɛ no a ɛtie no ɛntia nti doctor no de wɔyɛ no hwehwɛ mu bi awie yɛ mu ya sɛ nurse 2 bi aba bɛfrɛ me ne akwalaa no ɛna ɔmo de yɛ call baabi nti asɛm ɔmpɛ sɛ ɔmo ka kyerɛ sɛ adeɛ no ɛha akwalaa no ɛyɛ ɛfɔm yare ne pɛ sɛ ɛha no nti ɔmo tu mefo bebree kansɛm bebree nti me deɛ me ɔmo kaeɛ na sɛ yesu kristo bi mu saa yare yɛ wɔntimi nyɛ me bada nti meka no wɔ me tirim nti ɔmo ma yɛduro ɛne yɛbaa na ɔmo yɛ sɛ ɔmɛnom 2 weeks time no yɛn saa mfa ne mmra nti ɔbɛnum aduro no ɛna ɔmo saa ka kyerɛ sɛ yɛhu sɛ wakolapse saa no a ma yɛmfa ne ma hospital bi mu yɛnhwɛ minutes dodoɔ a obedi na hours dodoɔ obedi a ɔde bɛsɔre nti ampani ampa yɛbaa ne mehwɛ ɛma biribiara ɛberɛ biara ɛba saa na mahwɛ time ɔde bɛsɔre ne mmerɛ a ɔbɛkasa because ɛba saa a ɛsɛ di bɛɛ 10 minutes 15 minutes ansa na watumi akasa nti mmerɛ 2 weeks ni di a yɛkɔɔ na meka wei nyinaa kyerɛ wɔn mo ɛnna nti yɛkɔ no ma ne sɛ ne sukuu ataadeɛ nyinaa sɛ sɛnɛ ɛbɛyɛ a yɛgye aduro no a na kyerɛ sɛ mama ɔno akɔ sukuu na me de aduro no aba fie nti yɛkɔɔ a wɔn ne akwadaa no kasa kama atutu yɛfo mmerɛ bi a wɔn tumfo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a maba mu mu na wɔn wieɛ wɔn maa yɛduro so wɔn maa yɛduro no na yɛreba yɛduru hospital main gate na yɛbɛkyekyɛ abɔnten ne sɛ nurse baako frɛ me ɔbaa wɔfrɛ me kɔɔ ɛnam te kwadwo gyina ha twɛn me mekɔɔ no sɛ obra ɛfɛ sɛ yɛde aduro no baako ka ho ɛna wɔyi maa me na mepia ne ka nti mepie sika maa no nti mebaeɛ no afei meyɛ sɛ kwadwo yɛnkɔ a no a so wɔhwɛ m'ani saa na wɔgyina dan no na wɔhwɛ me saa nti na asi pɛ nso nti no meyɛɛ a na mete kwadwo yɛnkɔ nti ɛba saa nso adeɛ wɔbɛka biara wɔte bato ɔno kasa deɛ ɔntumi nkasa ɛna hɔnom a mene ne ɛbaa sie yɛfa ɔmo sukuu mu hɔ saa ne yɛbaa sie nti ɛbaeɛ ɛkɔɔ yɛ na ɔkɔdaeɛ kɔda mpa so nti bɛɛ sɛ 10 minutes a na ne nan nyinaa ɛwo so kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ ɛna hɔnom a mefrɛ ne maame sɛ bra bɛhwɛ adeɛ nti ɔbaa nkyɛ sɛ ne nan ne ɛwo so nti ne nan so no mu ara bɛɛ sɛ 20 minutes time nti mu yɛ sɛ kɔlɛ yɛ asɔre kiki yɛnya no na ɔsi nya no na ɛdɛm obibi obi a wɔn sɛ no na si kɔdwo nya bote kyɛ ahoɔden so paa anyagoro me yire no kyɛ sɛ me ntimi no otimi pim me sɛ nti hɔnom a na ɛne asase kasa antiana ade o pɛsɛ ɔsɛ ma brabo ade na pɛsɛ ɔyɛ mta ɛne no bato ɛne ne firi he na ɛba akwala ne na ɛkapa antiana ade o pɛsɛ ɛnyɛ sɛ gitu that can obi o fi obi ate antiana ade o pɛsɛ ɔsɛ ma brabo nti in fact ɛne ne ba saa no ɛna me ka kyerɛ me wife sɛ obi anya botre ndo ɔmo nya botre na mase ba nso so wɔ hɔ bi nti ɔyɛ saa no na me yɛ sɛ yɛfrɛ ya company ba akomra ɔno nso ane saa yɛ ɔmo abusua pani ɛna ɔmo kɔɔ ya ɔmo kɔ frɛ nti ɔmo baa ne kyerɛ sɛ atekɔ ɛna ɔne yɛ tena ase yɛka deɛ asie bi sɛ na ɔne yɛ tena ase etu yɛfoa ɛfa ɛne no a aba no asɛm na waka no ne nso wɔ pa ɛdeɛ yɛnka ayi biara saa yɛhwɛ deɛ ɛbɛsie nti saa da nso na mekɔyɛ adwuma bi wɔ frɔt so nti mewɔ hɔ no mu yɛ adwuma no bɛɛ 5:30 kɔbɔ 6 mu hɔ no ɛna meba taa no ne meba baako mbaɛ sɛ da maa sɛ bra na jafka ayi na saa ba biem ɛne ne ampaniapa megyi mirika kirikirikirikiri mebaeɛ ne kyɛ sɛ ɛnam sɛ mabɔ aduro nti na mempɛ sɛ mekɔ akɔsɔ mu a megyi mirika kɔmpi a mekɔdwale baeɛ ɛneɛ mebaeɛ ne ɔfa kofi nya agorɔ kikikikikiki still no ɔsɛ bɔ nkiri antia na adɛn wopɛ sɛ ɔsɛ mabrabɔ adɛn na apɛ sɛ ɔyɛ me saa antia na adɛn na ɔka ɔbɔ din ni saa ɛsɛ aseɛ no deɛ ɛbaa ne yɛde ne sɛ dɛm ɛde ne sɛ dɛm bɛɛ sɛ 7 days nti afei deɛ ɔfa kofi na aboro yɛ so ɛna ne ma daeɛ sɛ mema ne mmra bɔnten na asɛm no a ɔɔka no afei deɛ ɛfie wofoɔ nyina obiara nti bi na daakye bi nyanka kasa ebi kɔ a yɛ ne yaka ɛde asɛ n'ano ɛne opi yɛde ne pie baa anim ɔbɔ nti bi ɛna hɔ nom ne maame sɛ kɔ na efie ha nom dan a ɛwɔ fie ha nyinaa nipa no a ɔreyɛ wɔ no kɔ hɔ kɔ ne dɛm ne nipa nyinaa hu ampanyampa ɔkɔwura ama se ha na yɛ a ɔwɔ hɔ yi dɛm na sɛ nipa no wanya abɔ ne din nti ne dɛm ano ɔbɛkɔ anaa nti ɔkɔɔ hɔ nom no ɛna ne maame yɛ sɛ
saa dan no me pakro wo ye o okay we de ene e bra betena ase ene obetena ase nti wo ma na ade ne te koye nti wo ma na esa ba nti ede ebi wo ma ti mba be se 12 times obakofi na so oba ne so obehu se de akwala ne pa esi bra da sem ketwa nkasemu ani nti na to ase ti nya be 2 weeks no na afa de ba bamto kose na de kete abese efie ni yem sa na me de na tena manim na mayire ne se de be ya okose bibia nti ebi be 2 weeks no ahonoma na waye wotinya no minya ne mane nko antene so no ko kasa mi se na mti minya no enti me yire no se wona me struggle se minya no na me yeso okay onko nti okoye no na okogina antene anim kasa antene se antiana wo ade a pese o de pa me so no nyankopɔ wahu santo brema na se wanyai ade a wo ye no a nyankopɔ obetua wo ka wo ye satan wuntimi nsa ma bra boda ya kwala ne kan ya obetena ase to obetena ase na ade na sekɔ nti na mehwɛ masi ni din se ebia nko obeka bibi se mi jafta mi de bia mi hu wo hia na se bia ze masi ya nkasa ebi panyina wo fio masi ya nkasa wa ka word nti enoma madwene twikosi nti asemi ekosu yi ade no kra na na anti akwala ya beka sem we pa wantimi anka bibia afei efiri honom no ebo be edi be 10 minutes time na wabeda kete no so wose da what asema aba be kate na so dia asem no abeka to waba kate agumasum se wu jafta wenya de wo ye no ne fira wani ana ene no de ofa kofi mi fancy ene mi wo fie ne do ka se because na ya wa ba mi mu e kan se jafta obi antimi mfira wani na so wani fra ene ne di nke be fiti ha no de ene nka enye papa ene no de me kasa man kan na me boa me kan enti efiri ono mo o so sa bodua kra kakra oro ko fu de me kasa me ba de ya brandi say wa kasa cha so akoyen toato anko asempa e pere yehuri oba ko fi mi cha so no eye na ye kwa busa pani ho na mde ko tu na anim se ade na e ko so no oba ntini di de bia ya red bebe onu ani di no oba ne ye ba wo ha kra mpo be bompa ye kra e ba e ma ne boni din ma hu nti ajado me srew fa be to antini anim ma me se eye no kra sa asem na akora ne kan ye no kra enkantini nyem na akora ne nya na hoto ene empani abusa pani si ye se wono nko antini nyina ho enye sa de nti hu na busia empani mfo ene me ka asem te no ukwada ya wade fiada ene ye fra asem no antisi onim ho hwe ene ye de ya pe bed ene ya tena na mpacha okemenu no osen ka me bo no me de bet e bo no ofa kofinya te bia madwene ye pa ne ye ko fie ho no mo no ensam o keka se me ba ta na asem a atwam nyina na okọ review no o ka asem no enti na asem abufuo ya bufuo ena ma me de ye sa de no enti ofa kofinya de ye wo ho ye ni obi ani asem enti na no na ne baba ko o kira de wo sirem en so wo ho bi kura ye frɛ no efie de ye frɛ ne dada enti oba he na obeka kire me wife say one ne won komo enti obeka asem nyina nse se de opeso ka kosie nyina ne se asem no ono so bekwa akoye ni hwehwemu na so okoye ni hwehwemu na so oba ne se ade ne nyane maame a enti ye be de na me yire se ke be frɛ ni pakura eburu sa na ya asa ka se o se nyani pasma si o na emom o man often se okwa onye so obeba aba be ka kire ye se enye ne maame a eno so so enye obi a ene obeka se enye ne maame de a ene no obeka edin foforo enti oba ye no ana ofre me wife se wakoye ndie na wie but ya ntini anka se eye ni pasma si but enipa ne se ade ni free me yire mo abusua mu ho no ma ana ade ni free enti edi be ye ba new year yam ana afi o sa be kan say ade no mpese o mdi ko nti edi nka o ka se ye mfa nko ana me ka che ni say in fact ni mo mde say si ade me ba na ho to na me pe enti se de wo ye nu o de enye wo na ye nu o ende me mpa tie bi but o mo no se o mo de be kwa me de me ni problem o mo mfa nko se duru ho na se bibia ni ho na se ye be ba o me be ba ten so mbe free se de o ma free ya
yenim fa ho bia yebeka enti obakofi ye de yasem nyina no enti ye de ye ni obi ani ti opoku sese ujiri se oba ne yare be ne ha no aha se dia ade no etie ni obakofi ade no eba edi nka no egina atrapoye miensa edi nka no ewo de eba ebe 2 weeks ni de na eye ni gidigidi se de obese ne man se de ye ka no a afi se di di be 40 days hono no afi de eba no wa kire ni nsam yenu agu na chi no ye se de se bio se bin prediasa konfo akoma ba na bia o ye sa no enti esa ba ubu sana asem so a oyi ano e de na no ne kire se eye nipa smati na ye no de atran kede kwan ano enti esa ba last ikure ye ba last ye na sa akona tibiem aye se de okula no ade no so ba otiem aye da so obefre ne na obefre ne ma no wo so otiem no de ne se twi na ni sa enti wo hu se afi de no asa akula na afi de aye se de esa ase kane no a enti ba ade a eye no Obogu Obakofi Obano ne ho to no awpe oh papa minimo bi obetimi aye na duru amanako yo minimo bi obetimi aye akora na duru amanako yo ujidi ana wonyini oh me didi etu de emfansi aye be se disa akomo we bi na me kosa me wono eti wo ankasa wono oyire de mommo maami bayi ne mu akora no mum na ebo bayi oh over wodi e omo mate hono a ma ante bi o hono wodi e o na ye oba pani a on de da bia o fie wodi ebucha ne se da ben na me kwajopoku ana ben rika agira kase ante ana na ye jafta da on kan da single day amamuntie single day na yan fari se dakro se obaro so yare ba no obo odin bo yidi a eno so na hwa na ye no oi ene se ne yasem ene ye ba so say ade ne ba otimi tiem fre ne maame ne papa na ade na ante na nko adin ene mo afa ye aye ne se wo tiem a da na obekọ no de ne se ne twi nani na wo ye anti eje se yasonu mu enti na afi wasate anti na ade na wo ye me sa ade o paso se ma brabo ha sa no oye yada se ye hia ko se bia be sa ba nche yo Obakofi e me so me da mo ati yo kwadopoku asaman ena ye no etwe nkomo maame ba che de o kan se o mo de asamba no di wo mo chi no ne se bia asampe na nkampe bia nsa me ka se me ba bra return me prasem o fie so se me dwaye na de ba ye ne se e fi za kwala wo de ba ye no o se aye gang na wo fie ho ne ye sa de no enya hu de gang ye we penifo aye nyinyini ye adult ye pese ye kire mo ade mamu ade bia na we maame we papa oba be so obefa kwa amrone wonte hwe kodu ba bia busa ayufu o say oh yeah will you go back to Ghana? I say, oh yeah. How are you? I say, oh yeah. Ada wa bodama na say, oh yeah. Bibia baby say bia oh yeah no kwa na aka trimisrew. Fa ko Lutheran Adult Basic School na yen kire wade labs no no. Ni nyina say be kire wade am ohunu. Obehunu akenkai hunu atworo. Obehunu akontabuo. Sele be ya wadwuma o ye obetimi abuhu akonta business. Obetimi business abuhu akonta no nya akonta pa wom. Na ni nyina say be sa kire ICT. Computer ne ho ne man ama so ahunu Facebook ne YouTube ene WhatsApp ene de keka aka ho nyina ye be kire ama ohunu na chese abo yie papa ama otimi ahunu ade eti se wo pese uhunu tworo uhunu sope na wankasa wadi sua na wankasa peja wadi sua no a ne nyina sa akwanya opportunity enyo hu enfrim etwe hu frim kra ne nyina sa dwumadie classes ne beba so awon kran ene Kumase Holy Trinity Lutheran School ewo kwada so estate Kumase ene dwumadie no ebeba so na sa opeso na etwe nkomo a 0249 553 988 0249 553 988 and 0269 210069 Mr. 67 0269
210067 0269 210067 na oni edi komo enkran fon so e number 0501 336 209 0501 336 209 na otumi ni edi nkomo agbebefo edi nupa ba ni nyina ne se e wo pese obody no e tontontron kama se asphalt anako Italia ni nyina se mona so bi mona kriwe pe bi agbebe fever ene agbebe tonic agbebe balm ye de bia bedwa so ma menkire okwan a efa so adwuma mona so bi mona cream no soap no ebe yi hunam kanka fru so ma ne pedua no ani ada ho ensa nyini sa be de nyini tu ase kra na ma o body no skin no ebe luku natural pa na aside fresh aka home mona cream so beboa honam kankan sabe omotuom ene oba bi udi bia sasra ho oba se ohwe na wase ho no niema ho na watibia yim se ne wakoto pano ni abon powder tip dead ne abon powder ne de magina famu no aka na famu kakra sa ni ja yimu ne magina ma hoto nantama apropro na boa mani pedua so unwi wo ho efu yie pa na wedie na tumi kama agbave fever wa malaria chiwo na ojo ho onye bramiento nchia na me ma agbave fever nom na nkwa ane na menim du papa pebi ena enom agbave tonic ene adura etumi koko papa etimi koko yi oba okwa fichira ensisi so anase meyi sabe fichi kondu bebia na eni no kola asesa ayese jabidie ebeba mo jare die frusane na etumi aboa ama wankasa wante ho afri yare bebre ensem agbave bam enso ba bia yo ye bia mesrewa a wo fa bitwitwi na enyi haw no mfiri ho na ohotowa yenso ye ho ato ye pa Agbave hospital diabetes na hypertension stomach ulcer typhoid skin rashes koku and prostate be ma sabi untumi enyina so yie anase watenka atiko tipaye pa sabi utifati dwa ne friend asorope ni bi anase stroke for richim ho general consultation oba yaso yawa services na yede bi no medical lab ho scan service bi twitwa na fisuo so ya mo treating ponum ya betro kwan abefa so abedidi na onya hoden ska bia be ba so obia benya no oduro ya adwuma 24/7 chese yampo no holiday no rest yanya home wonti for any chim don't say heba say Agbave obehu ye adakoja achefo sa so ne kwamo himfini die nwe o kuma se ene to so kwantempo no so obetumi ene atwe nkomo nkran so utum last stop obetumi afra 0550 677 681 0550 677 681 and 024 6595256 024 6595256 na otumi eni atwe nkomo wey 76 cold liver oil oil nwanwa so bia ye de bo ampesi di ye de bibia ye sa de bom pae menyakopo hum sane pa omega 3 and vitamins wo mu no edoso A to D na unya bia ebo immune system no ma na yadwuma so immune system na stronger enya de are bia betu ebe pedua no sa na watwere emu beta ho yie pa na wani so ebehunu de na aboa ama onompe no ene onkase ni nyina hyehye kama pa na bema otirinwa afu yie na mani pedua no ahoden oni pedua eya wedie no so ebema na ahoden pa boba so obenya bi ye de ba se mebu abusua bo so mbu afo ba ko pe eno no sabre boafo kwasi enya seketwa kwasi boafo ebem na ono so na adwe nchira ba na mamenka se midimafo heba clinic enam do adri midimafo heba clinic ho enam do adri se ka so bi edimafo a na wo ho akire kɔ na oni wasem mawo na ni nyina ne se ne ode aba na no ode masa mesro ye ne ye be ma no ayese kriyon masa ebidia ese twoko a ya twera bana himfa se duru ba bi na wo pedo support am kura de adwonso a wunya na do se pre support am sa na de aya na yare se so obi gira ho no ahwenim no kwahwe be mo ka small boy be na trouser kesi a odwonso yi ye be na epanimu se be be ma ni nyina hi enye wo yare e ma no this time omo mpani e be huhuro wo mpani e be twie ni atwie ene atwi sa na kohini no ko an wo se jei na cheso amoba kem memansu na omonto ayi nwumo anopa
Nina Midimafo Heba Clinic and Odessa pennies enlargement Naba Maza Wagaza Befili. I want some and aquatri ediamao. Sana and Muabi infections are who do already pedianum ama akofa yaria hodo abro. Nina Belgium, Niamuan Wodru, Nanina Akomesau. Nia Eyepa ma beme bia wanyam vrije biasa. Eko. And say, I was also medical check up. Now, Quadria will bear man size, says so tear, and as a bibum, say Yakasia, and as a air phone, a babua palm went to make Jana Swabo Brandy. Doctor, Obetman was a no, what the Vigedia said, also bear man Bruce, and as what the Vigedia said, Obermano Esodo. Na Fradia. Why won't you Bidima for Omaba so moba abeboa na emema sabi emema susari jabem sina yetividia bajuma papa sana yare bi etise nem yare ahodo candida na emwode bi na aba ni peduamu typhoid na hawo hypertension for ichirim cancer obeboa pa stroke prostate na ho aba asem to Johnson sem wa hwia na Johnson ho anasa Johnson tentem mobode so do de be chirimu no money efua na madwa no eye maako du ni nyina so obetro 0245 61 63 36 0245 61 63 36 mempese obeframe of agofina wa hwa ne omoke rekromesrew abua kwakuo control fi ona kan osini suman ene nani doctor no ofia ha ne said ya head that to answer friends wo mra mechirechire mu yie entra dasa se kwa ofa so ma mema ni yirima ni nyina ya bechire en kan tete ne wo yirima no jai yirima ye wo le fa number 0245 61 63 36 agrofo of the covid do sa se me na wo de ai ed bidima fo ba no habibi duro mu head quarters and ho awasi over you sorry so bia do on pese broni awo no obia pe ana obia so pe kwase agudie na uso pese oba ubi uso na aka nkwase menyina be wale broni broni awade da fem nte su akra ni nte se broni nta ni nte broni ta hwehwam yen kranta ni ni sabrofo mo tan hwehwam na nyini yakọ broni ta no ode wa spill laugh ntagu ntibu nse ni tam ho se o mo kra de jai mo yama se se ewe you know enkoyo yes kwasi bu ofo broni atashe wo yenti o bravo vi ye 2020 yes ye catch bi ne kwase asem bi o he bi ni jai why sabi on say hwe ya on ti me say ye be koso awu heavy ye be koso awu short what a shock no empa hwe ma me form ti say hwe o de panyin for ti say o ezi akora na obi nya bi da panyin obi nya na akora de obi ayi bi da nya wa lubatu nyi wo ti o ka ta panyin e ya agro obetompa eso no oda fom kwasi wonnem pada ho kama to kwasi mama suadum kakra nyambo apahwe edu ba bia mtimi dwene ho pa senti kofi jima me abrantie menya bafum benyina dan bafo me se ye bebo ba yi me kra do bebo ba yi pa o kasa be tenten mo sasa utwa bra awurade a be kasa sa on hwe ye ma me no mo we dog vina uko twesa mpanyimfo we ma bi pressure da omo so omo homete because ye de baye ni ne ma bi atata wo mo omo ba ye ma ba wapen odo musa ma me ya otiwi se ne ma ba abrebe na o mfinche be se aduonu baako se ne ensi na esiwa emema se na pretty e be ko ni fie sabre no si mesiwa nso ampa chem obre ne me hwebe mpanyimfo na me hu se sabre no na chese be si na siwa ko ne abraka so hena imagine akaso hena wuye nya kran for binsi onye ni patwa waye ababa wapen na mema tudachi ya mo ne baye okokonyini wie na sebe wonim mu kotwintwam kakra se wo man patwa mani hunade o de hunade ya ma me de hunade sebe na na djuwe wutwe mamu ba betena hasi na what the pressure yesi bibinti ana aboa ayi akwede owura kusi bom nya ho no da pressure
pressure de di na chiso ukofa maamu we mo mbetena sa awo we say ya so condition ne de esi wo so na ni huna de sebe na ni huna de wodna ba betena ana sebe se wodi bibi oba ebedwane to binum si M1 because the epam ne so utie papa na asem wa wo ka wo si ne ba ne ka say mambe se papa maame ho anwa aba beka agumaso se ma hwe ma nya dem ye no bi fra mani owi ade no se de ekono awudi agurada kwa akura ne de befra because some the work ya se kika ne mabo mo kan ne da ko de ti babo dem am bia na ni babo ense bibi kokotu ni se na chese kokotu sika kuti ma me so kokuna na tede ba ofi yan kanche nipa ne pi se eniema e kosu sese wi ase no yare ewo ho no edoso yare wo wi ase o yare wo wi ase sabit na sunsun fam kura no a ehifa na okwa ya ekoka che o se ma amu na sabio ebi o mo de baye ha oba no o se if oba ye no no anum no ahu ne yefo o akra na samu a epie fi no na o ma me kura so yare de be o ma me ka che se ne o ye wo no kura dem ampa kura ma me dem na de ya o kan o ti ba boni di anya ho na bakwa kura because I had said there na no bibra ko ne kasa adambo ba nipa wonu asebe udi ba ku kwada numu no odo ba ni nam saa na no akwa bi ama ha sei ababa obo ama ha sei tell what say would ne ko say dem ma ko we no obi ba ha say would na ko say dem tum akwa we no oba nipa gu adwuma mo soro ha o ti ase obom di pe wa ko kasa mo ko we no wo kar ba ku ni bi wa ko di mie wo dem tum na peso obetua so ba ko susu ba se wono su ba sa tam na enua so mi so na wa ha live wono su ba ya wasi so mi so wasi so mi so na kwa mba dwemba obo kwa ni pa ba ko bondi mi ensa so mi so kwa mba dwemba na ayi no ba ko ka no do live worship so omo ya nada ani akofre so mi so ba one sise obi no obi da de kios spam we ba dimitri be fa ne so ase telefon so mi so ba so mi so obi san se na mama we so mi so no kura what say o so mi so no afo describe no ba san so mi so ne gina ne ne di nkomo adwene na say bibi ha nipa no inside see ebehwe ne atu ho na mon ne ahwe ade property a koso nipa na brabom no na ye anwa bibifo bibi ya bonsam na adro ma tension si maame so yes etiasa wo pedro man fi so bi na ye no bibi na so adwena kweso daku won so oba no wato wrem obekọ no awuda wrem ho no we say asha tezi sa na bi ni de ati o wan pa no anso na ado ani akoso beye ada kanka betie si so oboto wrem mu hu na adam kwako no awuda ho me na se pi nyadia he ba center obdi nyadia he ba Mr. Bedwa so ni nyina se malaria fever ena ha wonu mu atoa pebi ne no general body pains ebetu ase akora nyadia na edro dinkese pa nyadia nipadua nyadia nanum dua onum dua nipadua no ebenya hoden prim na gina ho se dua enya sankitu akora so pedudu to ade okọ ayeho selebia ho a okana ha obenya bi na mum penisi obi wajapade a oni ajapade ensena ban ni nyina so obefre yaso ye ho na dodo bi apebi ade abreo 0558 565890 0558 565890 and 0270 417669 0270 417669 ogoro nidika asembisi nana areho na obi edika obi anumu o ahwa obekasa ma obi akoye bibia enye o ka se man ba ko so bo so man pani ko for solar road na ko TV so no original tem ese o ka se bia na ko fo ejina ko TV so original tem e kamre bi ne enkola abrem na meni abranti bi ne eni nhia kra de bia ne yeko sa na me yare ne yeko medical hospital ene yeko wo me pani ne gese ade ne yeko mi bia ne wo me pani se biko wuya na ko bi ti menu masema kokofa abranti ene sem na ona akumie me da wona me yehwe no abranti ni di na me boss ko pem sem de sore boni di sa enso na yare am yare na edimi ko ti acha no na emfasa no onu se
ɛkwan a bibu ne di no wo akyira ade bi abaka sesei na yɛtimi enyina ho enka sɛ adeti na waka kasa ebia na ɛwɔ hɔ egyanyama mienu what bibi te fɛ ne samankom ɛto hɔ de ebitwa be so so no akansem bia ɔwɔ no kra obi na ɛhɔ hɔ etimi so bi so no akasa no akanyem bi amra pii ana bibia na yare ne su ebetimi awɔ hɔ ana sunsum nyama bi so ɛwɔ hɔ iteba obetuma bodina akoni pa no ho nemum ade ba kwa ha adwene sɛ ɔka sɛ koni pa no ha wo no koni ho koni dem na koduni dem na koduni kwana no asasa na chi ebia nipa no ansa na betuma ka sɛ wonim nipa no de onim wo no obetuma ba bewura wo dem beto onimori a oka so nkodi pa no mu a ayɛ bi asɔfo ɔsɛ mabo mbabe boawu mabo eji hefa na abo no asaka ono obo ka to aba na honhom no aba no eto hunu bia be wu frɛ ne ba nyina tibi ka nyina afo so busa sɛ hefa na abo hefa na ate dia ne gese honhom na ba ye no wa honhom no kwan no ba ne gese wa yira no na ka sɛ honhom maba wa ba dia honhom ne gese onya ba obi a honhom de onya ba onim de honhom ade mu bia no wi na sa busa sɛ hefa na asa wo dia ne gese wata bisi na chi wata wa yira na ya na edu baabi a ɛyɛ sɛ ade a ɛnyɛ no kora na mode tu nipa bi so na gu nipa bi anim ase anu yɛ den nyame mo jawrin bibi ɔkɔ ya asabia no nurse fo aka kyɛ sɛ sabi yare ne twere wɔ sɛ Yesu di mu onye ni Yesu di mu onye ni sɛ on de du baabi a Yesu mo na me ba twere betima yɛ no na wo yɛ wan on sɛ Yesu do ebi kono kan na apaba ya no apaba cause adi bu abetiri akokɔhyɛ no ati bibia ne da akɔhyɛ bɛyie okromfo so sɛ ya na ɛyɛ sɛ ubegu obi ni mu aseɛ bɛwi asɛ ne bɛnyɛ no kra adi ne nipa ne bɛyɛ wo Ghana yɛ pɛ bibi ti sɛ Germanica ɛnyɛ hwee wɔyɛ Germanica ɛnyɛ hwee but wogu ni mu aseɛ kɔkɔduro mu Germanica ɛnu hɔ ugwari bibi yesi apa onim bone fache but ogwani mu asia no wa hunu se sakwa no me fa so gudi pere ni mu asia na mmom ugwari bibi akra bi pe boy ne da sama ba ma menum de meti ba ka kire mu wi ase hu fache no jan tu onyini ni onu baby a eti wo yesa no nim se bia wo nyini ni tiri wo yesa de ne kire wo ne bia de ebetu won no ebechem die e won se yakopo ane mo de mahum aba mo brabo wie mo hu de mo nya hu na wie sabia ko sabia nya ade adwa na be de onya die wie be ma be fa wo nya fa wo wie ise wotu okra be ma kra ho nya makono bi wotu okra be ma kra ba ho kra na okra ho nya makono wo ko ono be da kra na Yuzu dum kania. Yuzu dum kania. Atapakoti munji ani pankro. Johun. Iti wono gebese bia ne enye siewi. Jano. Nemu so bigu wani mu asema ebia kasabi uma. Ni beka to se bayifo ne ma na ekro. Ni mana ni sebre ye no. So bayifo ma na ekro. Ko obanze wo begu ma me ni mu asai. Wona mu ne de sa te se bayifo na ekro no. Wonu se sikani babia zunu no ma yegu na ni mu ase. Sikani ma me bi ne gunu ni mu ase. Da bi nya sikani wani aden kra na tu pa wi okrom se akodo abodamu ye ma o ma me bayi. Da bi because ogubo ma me bayi no obehwe obo abraje makani ya se na dafo pa wona ma me nya kasa na wona ma me ya aka won kasa ma me na dafo pa shia ma me no oba so di na timo se di we shia eba me shia ma me jimi fo kwase ano wo bona so mi yensa etieti ano wo frɛ ma me jimi fo kwase ano na wo didi ma me atema wi but no so ne ma me kan but na dafo no ko to yene ma wudi no wudi ne ma me atem
ɛne ya mogya di mogya ɛtiri maka kyerɛ wo sɛ wadaroma munya na akɔda no bɛyɛ saa de no wonka nkɔ sabre ma so yɛ bɛhwem yɛma sɔfo power man Kesijavi Kennedy de get satellite mo Kennedy sebra na happy new year no ogusu edimo on the afibia da bia na fe achade promo no egusu Kennedy guitar was brata 2 inches TV tratra no tikotra no ano obenya no 549 Ghana cedis sana 40 inches 899 43 inches Ghana 999 cedis and 50 inches 1699 did say home theaters and ye fie djuma outim say ebi bonyom ne masa for the chimwate your laptops, your air conditions, your deep freezers, your microwaves, your brand new CCTV cameras and then yakeka kahunyina your 4 pound machine akofa ba fidi e de pomade monomono ye de abadi nyanso do de betima so we adjuma our government as we are bad juma na wakati yafa control general ni nyina se watu adi oba no betra se na ye no anhye ne aboa na ye yi ne mama kakra na watu etu aka na bibia tu akonkai Kennedy so here your first floor Air Family Plaza building stores number 21 and 22 your Patasi your Adom house no El Patasi main street and our police depot ho ye be won papa free 0244 385128 0244 385128 na 0207 653031 0207 653031 ma posi fobi ma menchia almost mieru oswame so me ha na so me ha wona twenobo a omo ya posi fo almost so me chia omo Sarah and Abukari on so MTTD central anitio omo nyina onu apani na so abiam DSP bia obia ya chiao ya basisi a na ya behwehwem e ama atiefo ne ahwefo Asuo kwabenesi je kan yampa wasi onipa nye asuo ubuonie enu nti ukasa tie konfo ya bia sanye owu a na ya nimguase Amen. Prophet Kinsey Jenfi. Every time so the oil on was so be a bedja so power spiritual protection oil. It did to manage my bono. A bragin so. Also banabeji oil be. Now so the cobo home by so wa bruchi wa control Kodovu Nigeria, South Africa, any country. Wa uhia bambo bia no betima beji oil be. Especially will be a no me down so a Friday bit a case. Na ibu we die busuan so obi won so di wa unipa no so wo hia sa de we bi so de bidware 14 days wo di dware wo nso mu dware ene nkyene abodi ni bi wo di dware pe yare di kro di na ba bidwane niam bible mu nsem ene niam tumi wo mu nya kenkan egu so ene de oil a boban na nyame na maso na mji adanse tumi za for se wo Ghana ha wo aburuchire wo akontrol mu ne o mamman so a soma obi na wo mara nhyira FM oba ne sabeka bi anase Accra Agauli ho nuclear station won sabeka bi anatechi mai Thomas on sabeka bi anakumasi all the frame number dey go on me number so dey go screen as a frame e bi opebia meet me post dia bro or Canada or UK or US or Germany any country I will be an over frame ya me nkura no do sika no bibia kan e bit me ko post any man mu dia opebia e bit me ko post bro me wasamene wa ha bit me ko post dia bro na me wo cream no so wa and also probably bit ma ko post dia bro no so spiritual criminality neti ni nyina opebia on sabit ma kan na Ewrade na so power je ne fa ho die me da wase Ewrade nkan ho so wo team na baba obepebi dia ko bo ho ban na wo yin shira entra ma obo nsam fa ho je hana manis ene bia se yi ho onamfo no manuanom mu abusuan mu unim ne ekoso uhia bambo yente bia na beti ni sofo na kosia enti uhia items ni bia so beti ma wisu na abo ho ban wo yin shira so ne me shira Ewrade nkan ho bye bye. Amen. Prophet Kinsey Jenfi. Every time so the oil on was so be a bedja so power spiritual protection oil. It did to manage my bono.
ɛbura adwen so ɛwɔ sɛ ɔba na abɛgye oil bi na so de kɔbɔ ho ban sɛ ɔwɔ aburukyire wɔ control mu Cote d'Ivoire Nigeria South Africa any country awa ohia bambo bia no betima abɛgye oil bi especially obi a no me down so yɛ Friday bit say case na ibu hu di abusua so obi won so di wa nipa no so ohia saa de we bi so de bi dware ɛyɛ 14 days wo di dware do nso mu dware ɛne nkyene abodi ni bi wo di dware pɛ yare di kuro nyina ba bi dwane ɛyɛ nneɛma Bible mu nsɛm ɛne nneɛma tumi wo mu nya kenkan egu so ɛne de oil a boban ne nyame nam maso nam di adanse tumi za for sɛ wo Ghana ha wo aburukyire wo control mu ne o mamman so a soma obi na wo mara nhyira FM oba ne sabeka bi anase Accra Agawli ho nuclear station wo sabeka bi anatachi mai Thomas on sabeka bi anakumasi how the frame number ne go no me number so go screen as a frame e bia opebia metimi post dia bro or Canada or UK or US or Germany any country I will be an over frame ya me nkura no do sika no bibia kan e betimi ko post any man mu dia opebia e betimi ko post bro me wasamene wa ha betimi ko post dia bro na me wo cream no so wa and also probably bit my post to the abroad and also spiritual criminality in the tea. Nina upebia on sabit makabi. Na rather than so proud Jennifer Hudi. Meda was sick, a riding car, so a team now, or we pay the cobo home by no in shit. And some open some found your hand manis. And if you say you or now for no when you are no more a bushing, winning your console, we hear bambo. Yet the beer and a witness of Nacosia and 2 items Nibia was a bit maybe na abo home by or in shira. So name me a riding car. Bye bye. I'm in 18 star 44 hash. With them, who bet me a WhatsApp so I was for pain suspension at the man corano, net near to and cry yina, as a trouble, and Susunu American freedom as a Susumi to step in worm, quick worm, large round worm, hook worm, et mission masi, who is there trading comes a truck from industrial area, baby a CCC as a castle or Sabatia Como, who could be a tone, also petroleum comers, woman no penny. Say malaria fever, what running your dear Heba Mr. Fre 0270417669. G-Fast Mixture every and na ewo my Ghana afanena drugstore any herbal store bia ebenwo nemo kai se oba wo ma akoda no fo oba pinfo any akoda onya mfie nu enum ya no ba bibe nyam na ensabi be nyam na ni so say the Ghana for an Gazati as I say about the betting company or betting me on winning at on the swap and 1expert.com and 1expert.com now on BB so we will be our energy options baby and I say open out I can see and I say y'all better with the insurance and I will bet no and the go boys no who are 1expert net with 200% bonus says yeah
Say malaria fever, what running your dear Heba Mr. Fre 0270417669. Yana telephone na se yakwaje krato ba sabre ya hwese Prophet Kingsley Jamfi ebehwem na ansa na no yeni nkomo sima mako kakra bi emra na ya twe papa bi abetrefia na enti atwe na abetrefia ze wakeka nsem na ya ntiase ti abesi bi sare nsem no mu yie pa papa isi we bema na bema swa opa jonso na ehunu abra beto aso ama papa bema na bese so ehunu afurumu bema otimi wuro na asifem ono ba na say hey da afurumu ni legs A5 ba ku tu amfimfi hona bo say yes papa na duro no ano eden pa obere ya ba kwa ba ya ja me pa twa so e be na afri Midimafo Herbal Clinic ya enuma be na mutumi ye ye abibiduru ye di nua nhama esayale djuma di e wo Midimafo Herbal Clinic mutimi ma ketrema ye tenten ewuradia ohe Midimafo Herbal yesi jise obi a waka nsa agunubo na wuntimi fa na Midimafo Herbal Clinic okay sawo yetiasfo na moja wo mu na yale bi na hawo e wa asase wa yetiso dia kama ko matoyem ore fa number di card drop number na ansa number no ye 0244 77 42 82 0244 77 42 82 your WhatsApp plan is 0245 61 63 36 0245 61 63 36 yeah Midimafo Herbal Clinic yo yetio yeah Midimafo Herbal Clinic say you can't with your wife and say we are for Midimafo ne wa and again for na eba Midimafo nyina amma say Midimafo Herbal Clinic ye Abibidurum headquarters it is a work on me bebre na wunya me pm e wo Midimafo Herbal Clinic ya obi agitum se wunya nko ba bia na ye nyema bebre e na wo Midimafo Herbal Clinic na de me kan ma ye me na tene se da bia me ba me ka me say Abidufo nyina kodi 20th anniversary last year ama ye ka se de obi enu fa enua hamuni yale ya wutumi de ye no obi amfa mala no over 500 da obi akoye no Midimafo Herbal Clinic na ma Ghana fo nyina hu se ye wa dura ya to this penis enlargement ai ya just a duro no uba Midimafo Herbal Clinic ya ye de ye say uba efiri enum eko na wo be mana saase ye kese enti eye kese se de wo ankasa wo pana na wo jai eduro na wo beje no ho no and say ni age limit so be say no 120 years enti media menka ho de hin say emoja ewu mu na wo ye nipa and medical culture dada say eduro no nyen na eba say doctor metie na me ba be ye medimi na ma chifri tete na mi sakula sashi akontomra side and me di me na echi sa tam no obi ba na me na okom osan ye nuru obi ba se ne be me sa ye ne be ma no wura ewuram na edua bi si ho edua na ba ne se fife aba ye ma be ma no yi no ho na wo de wo be ma no abodua no mu na wa hye wo trala ana wo ni kana wo ko fi and wankasa wo ha na wusa fedi de manya me be ma ne kese no eya na wasan aba na ye no ko ne dua na wo de be ma no bo mu no yakwa akutwa dua na ba na ye den atofam aka ho enu na eni yentumi ni nkowure wo ana doctor Midimafo Herbal Clinic yakofa di aba efinse uye be ma na wutie me na wo be ma ne esa afo akaketua bia be PM Midimafo Herbal Clinic ye ma woduru ama wo be man ayekese eye niam akoma ko edumi na obo ade da woro ma wa kire Midimafo Herbal
ya ye di esa sa yale na obi bia na obi piem no enti ne bebere ho a wo makomia bebere ankosi aga doctor a true challenge out to Ghana for nyina say me say every 5 days echo na sha ase ye kesi enti wo aje mfu se wako baabi ama wan so no uba 5 days die no me de ma free wo ankasa ko Jipo free na ko try na one kasa who say 5 days no the doctor can no kora bra clinic na sabaji we do ani kisem de ma be ma bia o tie mi say wo be ma sha bra me di ma fo heba clinic ubenye ne kese ye say de wo pe no na wo hu say afedi eya na wo jai eduro no yusu sa na be ma wo tie me ko be emfie enum edu dunum ni obe ma no untimi entimi solida ewu bepiem mo medi mafo heba clinic semes me show say so we bepiem ho anopa no so a achakora enumuna no so obetim wo yire ahia gidigidi na wo be ma no bia ukoba ko a be say ko be say emfie dunie untimi ko mienu da bia beta kam say be ma bia tie me na wo ye be ma say ebo ahomache no nan na wo be ma na ntima nsole anyina so a na wo be ma no ni wudi nkra akowuo mo ano o ya de ya be ma bia officer ebo fo kuro kwa wo de sole na hwe wo be ma no sa adape na o kraw say be pa no ma wo bye akọ enti be ma wutie mi a bra medima fo heba clinic yes ya ye wo ebuwa kwa agogo copas last stop na ye ma wo be ma enye kese wo be ma ewuo no ye sama eja emuram waduma wuntumi emmo no ye ma wodu na bibia enko yiye ma wo na medima fo de ye se woyalefo wodima fo ne ho enne nkasa wo yale ache e wo bra wo mepie mo medima fo heba clinic ena yale a wuntumi mfa ma ho ye wo bia waka nsa egu ne buo medical kase obi wa o tie me kidney yale na e hano Doctor Edikre said for the next 24 hours and 5 hours here a one and no one can pam wo every at the four sides is wa me catch the plane say o de bomodi na kakra be pm wo medima for ba kran o de wo be pm say aka wo 1 minute ya de here say wo be duro na won kra won sa enu bo medima for ba clinic ye be show ama wonya wo fa number is 0244 774282 0244 774282 WhatsApp line is 0245 616336 0245 616336 Medimafo Heba Clinic yewo ebuwa kwa agogo Copas last stop agogo koromo bus stop be for the Copas last stop udu Copas last stop bisa Medimafo Heba Clinic ya akura ketu akura ebe chero etu wutie yenya medabi ya mekamese sisi yale die yedi kan je hu abas bodi bebere so obi sisi ya me ya metri kase mikotudwe mehuna me ya the people medima for Heba Clinic na me say ye di tu gase ye say ya say enima onyankopon na medima for Heba Clinic so eye no ma bi ni ene na asama say the aburo so if you onyankopon di me fa medima for di gina bia ni adwene ho a ye ntiase ma me bia obepiem ya ofiri nyina hin sa belekora otie ofiri nyina hin baaye na wo say doctor Edikre say wonya glaucoma ama na nyina ya ye operation baburu be aduonu enkosi aga na obepiem wo medima for Heba Clinic ya kire say obepiem no na otwemi yensan pepe wo say na ade achi ya da beto so 3 weeks no na ni ade say etwa ntene sa afi na ade achi ya onu na bibia ekoso bia wotumi ehunu eye medima for Heba Clinic obi so heni ahano ache ya wo say ne sho na den obepiem na otwemi yensan de ho atono eni kura de bebi yetimi ba na oba na ade achi ya yakopon adum tino na ne ho atono ebie ama wotumi ehu ade enti yesege se wo bia waka nsa
dia gu ne bu na ontimi mepiem e wo medimafo herbal clinic hepatitis B dia de ka kire Ghana fo nyina dada say uba medimafo herbal clinic eye 2 months busumi mienu a ɛda baako sei ɛmɛtɔ so medimafo herbal clinic nkwane baabi a uba wo yalem yɛtwa wo brɛ de ma Ubana ye 2 weeks, Dr. Kasa yale away 2 weeks ebekwa shasi can free equity 2 weeks every 2 weeks no one kasa fa wodie aya wodia e 1 month ya 1 month e do die be piem e wo medimafo herbal clinic fibroid akawoso yesi ye benye operation debi ya mekam se fibroid no efifi awodiem e Dr. Kasa obenye operation ya gise wo yi wa wodie e debi ya wo yi fibroid na e besan aba uba medimafo herbal clinic ya ye be tu asie afiri ho ama ententem so na pressure di diabetes die medical ka kire Ghana fo nyina se obi ho na otiemia diabetes me si eye 3 weeks e daba akokura metos ojo pa brama yento entia medimafo herbal die wo to entia enye se wo tua sika de ye dia to entia o uba na ne wo to entia untia sika na 3 weeks wo ye check up na wo diabetes akwa wa ba betua ka sana yale pressure na o si eni duro no da bia se bulafuduro medimafo herbal clinic pressure no meyi wafiri eduro so na wotwe miensa pe diabetes and pressure ye tu asiye na wotwe miensa eda ba ku sei emra metoso enti wachini echina akom ye bebra wo yere enkwa unya me pm wo medimafo herbal clinic ebibiduro mu headquarters enyina enho ebua kwa gogo copas laptop eho ene wonti yale bi how titi wa wunya fa me pm no enka se wo yale wo de makoa enko ebira isem na nyame se no animunyam wo laptop eye medimafo herbal clinic be pm na eho yese wo yalefo udimafo ene wa ji wo bia waka ne nsa agu mu buo na stroke fo ndie me se obi tie no na stroke yale ha no ebia wonya stroke wo nsa baako enye adwuma wo na baako enye adwuma se wo nsa baako enye adwuma no eye 2 weeks wo na baako enye adwuma no eye 2 weeks ebia wo ntumi nkasa wo dadem uba eya daduanan onyakopo adumti wo hu beto ewo ententem sokona be piem medimafo herbal clinic na yenhwew na bu ampa afredie waba ebibiduro mu headquarters ampa fa no ba ntu dwa bio na ye bre no ya my number ni 0244 0244 77 4282 0244 774282 0244 774282 WhatsApp line is 0245 61 63 36 0245 61 63 36 da bia nkrofo fra o doctor ade na wo kasa eya wo confidence chese wo nim dia wo kam say yes eya no kore if say enye na ye kan wasam me free me mo doctor ne wo kan o se me beji akwa 5 days ye kase atian na be kro o da eno ye ti ubehu se chance e sign ya 5 days ubehu se sign ya be ya sign ne be mu atian edi sign no ban so na asa me mau dia 5 days per week okay edi sign no ba ya na asa okay enti esa agisa wo ba medimafo herbal clinic na what me enya no said ya wo panu a wo akasa hu se afredi ye se na nyakopon de bo me se ka me nya me be mane kase a me pa afredi wutimi to aduro ko atwene wutimi to twene wutimi hwiebu de wo pebia wutimi ye no enti be ma wutim na esade a enfa woni baby a wakọ bia laptop ye medimafo herbal clinic copas laptop ebuakwa agogo eya na enkrofo ta doctor amokwa ne de eya na traffic wo so ene wa ene fa yinkwesi adidi kwa anwa enka apese wase didi kwa enwa ona so obetimi kura afa friends agrek ezema afa twede
traffic bia ni ho ɛna ɛwa kora na yɛse sɛ wo side the whole day kora wo medimafo ho sɛ wo yare na wo ba ama ho atɔwa me fi sɛ ɛnwa sɛ sukɔm de wei ya wa mu nsu wei ebi a sukɔm de ho na wo pensu anom yes enso bi sinkyɛn ha ebi a yɛde pan yɛ de agum wo ni sukɔm na ti yɛ de enkofo anom wo enti bi a baabi bɛn ebi a hɔ no kɔ a wo mu anyɛ de emfiri ma wo de bra tententen bra ko part laptop ahotɔ no yɛ de ɛwɔ hɔ sɛ ɛhwɛ de wo no mu a nsukɔm de bra medimafo heba clinic na ɛyɛ yɛse bibiduro mu nyinaa headquarters yɛda ase pii dr medimafo ɛna wote nka no ne nyinaa nso ɔbɛfa nɔmba no wafra no ado wakɔ ɛnyɛ sɛbe bɛma ɛyɛ tenten yɛ kɛseɛ kɔhu adwuma no ɔyɛ yareɛ ahodoɔ nyina ɔbɛhwɛ mu adosodosom na waboa sa yareɛ yi ne nyina afiri ɔma ho atɔ wode ɔhaw bi afrɛ no sɛ ɔwɔ ho aduro ɔbɛka kyɛ ɔne ho aduro a ɔbɛka kyɛ ɔso ɔne ho aduro na mmom ɔbɛhwɛ wo ama ho atɔ yɛda ase dr me sɛ yɛbɛsɛ hyia berɛ nyame ɛnka ho ami yɛnkɔ afei yɛnkɔ prophet power man prophet Kingsley Gyamfi asoɛ na yɛnkɔ nkɔhwɛ maame mpakyɛ sɔle bra ɛno hana woba wode hana wabɛkata so sɛ yɛforo akɔsua sɛwa ɛnɛ kobi ɔso wɔde tilapia na wo so wobɛfa saa aborɔfo din ne bi hɔ akɔsua sɛwa hana ɔno ɛna ɔwɔ fie ha no yes prof na apom yɛ deɛ osan bɔdu esi ahwenya no ɛfɛ paa ɛwotim sɛ power ne gyina mu ɛyɛ sɛ keta obi adu hyɛ fam anim hɔ a na ɔsɛ san bɔdu ne si ya ababo da kyɛn no yes skinny da so de prof abagovi mesɛ ɔmo mfa kasa fidie nsi maame anim mame adwuma no yɛ ɔde a yɛbɛdi kan hwɛ sɛ yenu yare na we yare no sebi sunsum yare na se sunsum na fi sunsum afiri ene de na ekro na yare no se yare ben na efiri oni eba enti yenu na yene ne kasa no akola no mamba cho akola na ojo bokuba bayi ne fense jafta okay Bible no go for jafta kojo pokuba jafta ne yade a we yare asa bre de nsema bayi jafta yade no sunsum yade a enko nifa so senye sunsum mu na yare bi keka enko bonkum so tentem nema wum kakra okay ya na ebesi ehun se jafta yare ne se ya akoma enko nifa so se ya twera so no wanya nso a eno so enko bonkum so se akomo a enko nifa so ya twera enko bonkum so tentem eno so ya twere enyako ya twere yare mama mpacho udino frame hana osia hana babu no kwafo jafta yare no se maame hana ena de ma anu a enko nifa so se nyo na de ma anu a enko bonkum so tentem akobenkum oni mo hwe ya ya maame kura de se die nuro so oni die nuro so no apeti no se akutia no ene so yi ne ho firim ya ai ya se de ko so yare ne de bibi ta akiri mu but e twere ya de ne de ma abofra no but eye ade bi o se hwe ne yi o wiase pa yeah si ahwe ne ma bi ye ho ensem betoto nipa bi a edi asembeba o se yare no ofa ko fidie o mni se yare bebiri abonsame ade but ni nyina mu nso no ya na enye ni nyina na ye asebi a odi aduro kan etime ko hanro nso ebi ye honhom han sa o de kanu aya open honhom chiwade ya na chiwade ho ene ne ma bebiri ho no mu a ne obi wo kura na awo a won kura na bibi ta akiri but ye de han bi nso kana tumi bi antime me no ena ye wo ne ma nso ye de ye ni nyina ma ne ko enti ene de ya na ne de ahomsem ne de ho de ahomsem de dinya ne mum sometimes de du ba bi nso ye ka aduru asem a ye di pass fi adwene nko because prof ye hwe ye maame adebi okay eso hwe se etua ho ba ye ko baba no kwa for maame adobi na ti ono o wani boni e friend ba ye bi e de we ne ho an ko mini fa so oni bi na se bi e de tono so no so nko bonkum so nten e kwa wa no asi na ko yeah ye hwe se kwasi manu
Kwesi menu aseboye. Kwesi menu asemu. What corner yeah asemu. Sabi be yi do abedru ayi. Sabi nko ada we condition na atie. Na wodo. Edu menu. Kwesi menu. Ene tie no ba akwesi menu na tie no. O che de be yi ato no so. Se wono so obi a enko me bonkum so oni bia enko me nifa so ntenten. And also no Caribbean. I say opening Kotra baby na ball jubi na wa tutu ade di. Why? Aklare yare no. Yeah. Ye behwe no ama yare na ko. Yeah. Ti o ma bibia ha ne papa na anye die na awura de papam se enye twire fi se de ba de e twire ntumi nka no na hwan ba de twire nka no. Akwasi akọ wa de ni akọche aduane na wa bo obi fish ti. No abegire MC. Once me duane fin shiti ne edema me ke fa ma hwan wo mpe hwan ne pe ne eches no bi edi mo ho eti Mr. Opoku me so kuma to yem papa se yare no eye beye yare a enya de obi abetimi asa ne mom yare huna ye besa yare no na ono ba no enyina ba nhira ha de aseda benyame 0322083581 0322083582 83583 na do adwe nchira ba mo da roma se ne yeda no enchia no wadaroma so oba na wo chia me pa chew midinyame din esrew mu hu mi mobo na moma ye hwe brem se sori ba ko akire eti nchiare ba mu a me yi wa firi so me yi firi so a na wo hu ni ntia me yi firi so nchiare ntra Amen, Prophet Kinsey Jenfi. Every time I saw the oil on was so be a bedjaso a power spiritual protection oil. I did to manage my bono a bragin so. I also banner beji oil be now so the cobo home by so our brutally were control Cote d'Ivoire, Nigeria, South Africa, any country. Awa ohia bambo bia no betan beji oil be especially will be a no me down so a Friday bit a case. Na ibu he die busuan so obi won so di wa uni pa no so wo hia sa de we bi so de bi dware 14 days wo di dware wo nso mu dware ene nchene abo de ni bi di dware pe yare di kro di na ba bi dwane niam bible mu nsem ene niam tumi wo mu ya kenkan ego so ene de oil a boban na nyame na maso nam di adanse tumi za for se wo Ghana ha wo aburuchire wo akontrol mu ne o mamman so a soma obi na wo mara nchira FM oba ne sabeka bi anase Accra Agauli ho new plan station won sabeka bi anatechi mai Thomas on sabeka bi anakumasi how the frame number dey go on me number so dey go screen as a frame we be up bia meet me post studio bro or Canada or UK or US or Germany any country I will be an over frame ya me amen nkura no do sika no bibia kan bit ma ko post any man mu dia ope bia bit me ko post bro me was amene wa ha bit ma ko post dia bro na me wo cream no so wa and also ope bit ma ko post dia bro no so spiritual cream ni si neti ni nyina ope bia on sabit ma kan na rade na so apa Jennifer ho die me da wase rade kan ho so team na baba obepe bi dia kobo ho ban na o yin shira entra mo bo nsam fa wonje hana manis ene bi ase yi ho onamfo no manuanom mu abusuan mu unim ne yekoso uhia bambo yente bia na betimi ne sofo na kosia enti uhia items ni bia oso betimi wisu na abo ho ban o yin shira so ne mi ye shira den kan bye bye. Amen, Prophet Kinsey Jenfi. Every time I saw the 270417669. Kobe was what it's tilapia. Now so Mura. Why do you now bomb my thing? You do my herbal center. No, we have malaria fever. Come on, yeah. El Tim said, power need Jimmy room. Yeah, I get to be a good chef and when you are no somebody in the show. Yeah, Bob, that channel. Yes, skinny, that's what they did. Yeah. Prof, how about we? Miss Omofaka's evidence here, mammy and mammy. Adumane odia ye be di kan we say ye nuare yare na we yare no sebi sunsum yare na se sunsum na fi sunsum afiri hen ene die na ekro na yare no say yare ben
na ifiro ni eba enti yenu na yene ne kasa na akola no man pa cho akola na ojo bukuba bayi ne fense Jafta okay Bible no go for Jafta kojo pokuba Jafta ni yade a wo yare asa brede nsema bayi Jafta yade no esunsum yade a enko nifa so senye sunsum mu na yare bi keka enko bonkum so tentem nema wum kakra okay kofia na ebesi ehun se Jafta yade ne se ya akoma enko nifa so se ya twera so no wanya so a eno so enko bonkum so se akomo a enko nifa so ya twera enko bonkum so tentem eno so ya twere enyako ya twere yare mama pa cho udin no frame Hana osia Hana babu no kwafo Jafta yare no se mama Hana ena de ma anu a enko nifa so se nyo na de ma anu a enko bonkum so tentem akobe oni mo hwe ya ya ma me kura de yesi die nuro so okay oni die nuro so no apeti no se akutia no eno so yini ho firim ya ai ya ji se de ko so no yare ne de bibi ta akiri mu but e twere ya de ne de ma bofra no but eye ade bi o se hwe ni wi ase pa yeah si ahwe ne ma bi ye ho ensem betoto nipa bi a edi asembe ba o se yare no afa go video omni se yare bebiri abonsam ya de but ni nyina mu nso no ya na enye ni nyina na ye asebi a odi aduro kan etimeko hanro nso ebi ye honhom mu han sa ye wono aya open ho na chiwade ya na chiwade ho ene ne nema bebiri ho no mu a ene obi wo kura na awo a won kura na bibi ta akiri ba tie de han bi nso kana tumi bi antimi me no ene ye wo nema nso ye de ye ni nyina ma ne ko enti ene de ya na ne de ya ahomsem ne de ho de ahomsem de dinya ne mum sometimes de du ba bi nso ye ka eduru asem a ye di pa so fi adwene nko because prof ye hwe ye mame adebi okay eso hwe se etua ho ba ye ko baba no go for mame adobi na ti ono o wani boni e friend ba ye bi e de we ne ho an ko mini fa so oni bi na se bi e de tono so no so nko bonkum so ntente e kwa wa no asi na ko yeah ye hwe se kwasi manu kwasi manu ase boy ya semu kwasi manu ase wata kona ya semu sabi be yi do abedru ai abru nko ada we condition na atie na wado du menu kwasi manu ene tie no ba akwasi manu na tie no o se de be yi ato no so se wono so bi a enko me bonkum so oni bi a enko me nifa so ntentem eno so no bi eni ya se opani kwatra ba bi na bolu djubi na wa tutu ade di why aklare yare no yeah ye behwe no ama yare na ko ti o ma bibia ha ne papa na anye die na awura de papam se enye twire fi se de ba de etwire ntumi nka no na hwan ba de twire nka no akwasi akọ de ni akọche aduane na wa ma obi fi shiti no abegire MC once me aduane fi shiti ne de ma ke fa ma hwan wo mpe hwan ne pe ne eches no bi adi mo ho eti Mr. Opoku me so kuma to yem papa se yare no eye beye yare a enya de obi abetimi asa na mom yare kuna ye besa yare no na ono ba no ejina ba nhira ha de aseda benyame 0322083581 0322083582 83583 83584 na do adwe nhira ba mo da roma se ne yeda no enchia no wada roma so oba na wo chia me pa chew medinyame din esrew mu hu me mobo na moma yeah, agent free ya free for hello. Kafra want to be in so hello. Kofi Majwe. Mustafa Kofi Abraham, be passe my intio Kofi. Kofi mama money my family. Na Kofi ade because ha me pa ye hwe mu na hu se ma no wonya bayifo. Na so na obi di bayi atake me keke. Kofi se ba na sa se hu se ma no nya bayifo a. Nipo di bayi nto so yan sama no. O na ho nche me kakra. E pa disi obakwase ni so ye de ka na ho so ma no. Ya samana hivia no ye bone ka na sam o mo bi be bi o sanda ye hwem sa ma me unya be fo ma me ko fie kwa unya be fo na hwem kwa wada ma ne bi mutimi o de o ye ko hwem kwa no ye bone ka bi bi antimi si ko bone be yi sa na men kan ko fi yo me da se pa me nua hello o ma du o fa me joso o va yon kwa ye de nyamia ki se
That is the who said, Mamma, no, only baby for you. You are better man. The man, no, you are in Trompe, a great bit of Sunny Bangala, or Papa, one commercial. Talk a bit of Sunny and water, or I let myself bye. Oh, I hate a dassy pina. I oppose in your centre, your friend Tio, or so the Enchakasema, a prophet Kinsey Jemfi, yes, one and all man, who can Yakudoha, Baby Chemu. Oh, you're grown. I'm young guy. Hello. Hello. Good evening, baby. I can free. Na wa kasa your friend. Hey, Yakubu Dombote, offenso Kaida, Sabe, me bro nya de kakra de bebremti. Why that petu kura on free program. Na ye. Ofa, ajabete ba mi so nya be. E ngane ahode ne yense Yakupon de wura 2020 de. Ya Yakupon boro register account de yende yon fast da mano. Na menya program na me kagakra. Em se sabe se muti film no wani mu ehu a. Ne kenka ya na fe wa sha se buya hofo. Na eden ya beka be si so ye bese abrabo aye bono ye mbonka hunu se ye bia aso aba ne betie ene se be ukoye bibi na sensu so ba so a antinu wo san fa hwe unu aso wa brabo na se wo count no yi ana wo kai wa brabo no se boni bia mi di en ahun so so na mi se na ofa Yakupon Kenya na 2020 Yakupon fa ko 2021 salamu alaykum nya minam kum salam hello father City boy before say uni enkwanta ya tia DJ Nkoto mare why DJ Love yo obete wa yo yetio yo to ai bai bonon say emo abroso e wo say anka 2020 pa obi obebo ba ye bia no e ba hwemo nhira na se enye no kore say nipa de baifo na mo bohu na wo bohu na o boma no na se na nungu ase na wo pa also ori no kwa nhwie ni ye bon ka ba ko mi ni mensa na se be wie won nhira bi mu a ye de be sua nyansa 2020 me da asma kra ya da se fa hello hello good evening me just dini baby akase free fa me kwasi ado me kwasi fa man so kum pese akwasi mbacho yetio ofa no me bi ko so fa ha adwene then afford just say ya ma obonsam na nya post kura so nyankopon ade eze de manyango pa kwa na de kama bonsam obi ya le kakra bi ozo kwa ya le sabe na ozo bonsam ba bebre no so me bremu asofo no bi nso because bibia ese bonsam obi poti not of years kwa ese ofie ba yi na yew say no so bi ya le ya de so for hwe mu yo say ya de ye nya idroma na ibi jai eso say address ni timu mi ka say wakoba bi abia ka bia te say eye bonsam na to ya na ma no ana ye bonsam bibia na da so bonsam ha jene ma me tin ma me abo wani atin ba bi so bonsam nipa jana de obi bona bi ka say we si so no bona ne bra yi o ana wadi 74 years what I say o say e de bonsam ta ka sama baba na amon bonsam ha jene pa me hin wa bi me da say me da so asma ka kam se na no me koto bonsam he wan kona so o su no san crofo di na boju sem so onye hwe bonsam super o su na kra emeya hello Jose. Masa Pozo. Afiziafa. Jabos expert Kumasa magazine. Adokure no aga no bi ani ho. Asana kwa ma fo ho ye de. Nyamia do boko he de men ko ho. Eka, ne me nti we. We de frena me fro ati o me to nkache. Masa bedase. Yo nyamen kamo. Ami. Hello. Yeah, udini baby akaza free. Ana usino se ko jokro. Na uzu yetio. Ande ene ma hu ga kran se kasi baye e de to so a na no ma bibia se yo se wan. First na me tia san no se yetimi ka so bi e bayifo a edin se omodo ma no akaka no wo tuma dwane a edin se nko to bi adi. Na me shuru ni pa na me hunu kwa na me dwane tata me hwa no. Ento mu keka bi na me hu bi sa na ma hu se omo e wo problem pa se ya ka baye na bibisa ni me bompa ya mo se o ma hwe ma bibia nya te be ma ne ma hwa nya ni die. Na be ma no so na ma problem ba no ayi na se be ma no na ta mo o ti no be tian ko hu no ma be fi ntem mi da se ye da se pa nyangopo ensha ye nua bemba bi nso e wo bibika ne senti o de abeda ye se ye mo no obani am akwa ba eja pacho din pacho e friend Fuseni Mustafa akwasi me bansa towade kakra meba wiasim se dwumadie meba
and I'll tell you, never mind the culture. Come on, Wakaba. Yeah, Audi. Pacha from Mustafa Fusini. What if it's a Mustafa? Ediasana. Ain't everybody. Pacha make us a free Fusu. I said, you can say free FM. She said, you can say free FM. Make us a free FM. No more simple soon after Abaha. Pacha. I dear some and Atua or the Bedai. Okay, you have too many say. Papa wo ya wo ma to aso nti echire na oba wo memma aye ntafo me na me ya kakra penny no but tibiana aye tim no enye ma akoho me kan bibia so mu mfi nti me so na me tie mu program pa na me se na de me de baba abedam na ma boa me tibia bay na utimu a uzu se enye na ompe ne se medimiti hwim se me kwa akoye adwuma ase ne edi bibia so mi mu se samble fie wo kwadwofo mpa cha dabi menya kwadwofo kra menya kwadwofo ena obi ade yanso da ho o ma na ade no like ebe hye mi mu ase fa me mfa ya me ho nto me ama ya che me kra be 2 times atum ama ye be yi mi me dwen ho amenti ase na penny no mpo de o de ne de aye nsanom ken bibia kra no fi na wo bisa ma me no papa bia no mko gina mo anom ko sere mu firi ba bia akwa se obi ho o ma nko ano ma me ko sere be ma emefrem wo bisa wo ma me no ke ma me de me bisa no wa ma me mu aye bia me ba ha kra me kra no se me ba ha ba papa no so wa ko wale foforo mazisi awonte ma me nchen bi esono bebi awote na esono bebi ama me nsote what be misano pacho davi o ko adwuma na bibia so mu me kwa asene e di bibia so mu sambla wechi no asamba pacho o yire pacho ani o ma pacho ani masai pacho me o manai adwuma be pa na oye on sesi aye okay me nsi adwuma but me kwa mitimi ya construction work ebi wa carpentry side nyina me ya ho me nsi aye but me kwa mitimi ye and amazing side pachan mosa na odi anua ta dare sa na e wa na do ofura 1000 kai Ghana sansa no good nyamu bia wuti bi do nsa nyina e praslin omo ya de se sa adwuma na okoye no ne enema na so mu no asisa be mprebese na adwuma bia okoye ye sa ene menya tu kwan na ese samble fie menya tu kwan pe na ese samble fie ade be sa na ko wi ya process for cho mpacho koko ya hokoko adwuma na ye akoyi obi koko mpacho ani meka se kura nu boto na dozo mpacho davi na bema ni munyamfo sei pa wa wi akoko ami achew krofo huru ombo tutuo omuhuru mi ena ona mana ye tete enza hyoso pachani brawo de ko wi akoko no pachani ara hosemu na se eno so nke fans kakra o ana yo kwan obi afa so gidin na so wako wi akoko na waju din na nam akoko wura eno mpe mpacho we di anya din a o se woji abran so awo yere esa o made asemu yenu abema wutim se enema ha no no de abedan ye kra person ke kata na nimu TV so se da bi ye nkata ye nyina nim na obi o mo bia mo no se na be ya how na wonu mu tim se ompe ba bia duro no ompe na ofa de so na wi aya anche wo pacho ne amako hu bia de yacho na nsen dia kora amfanse obi dia na me or the mame like shreso we ya muchi mutare ena me ko ye connection wo me ko say be free hu
na eche no kura ndu na otwe miensa kura sa pachani ugosa ugowie bi pachani ene eche wo pachani ene basa o chefare nyina akodi no wi ayinum ana ni panza mauska ano mbodi akapre kura mama me na denti nanka ne wi ayi no ene o chefa no de ayi ne doso mpacho nka me chefa no kura doso ene akọ wi ama chefa bo pachani ne obekọ hu so okọ wi bi echew ene ko a onye obi abode da pachada mankani pachada obi nso da ha mfa ansa ko fa nto ho da oba pachada ngoto mo na da o ai ne o ya de e ho de onko ho wa ya de pa e je se de pa na pese enyemo pacho baby ade ni Freeport na mpese mi hu na mi hia mo anso pese hu baby ade ni free pacho se fru mama fam ane fru papa fam pacho na uhuru ni sa be de na ma o uhuru na sele da so wo so e be de na abo me M1 okay M1 ni hia mekese e free me so ade be free so pacho na se ba se e hyew se kofa ultime nye yire ho se menko mi amintimi hu e ho ade na itumi te kwa ba ya afi kora na menye bi da nso mu ana ade ne nya ba age meye ansa na me ho atom akwa bi ho omuko nhyiamu na emare ne mema ne dan no eben pa ena e kanisa fo aso na ya kese etu wie tokrom ho a ohunu da ba akonum ena ne de safo amfiamfia ba e kane safo akese rutu a ebi wo ho ekura wa ne kese be se bi kokuru moti etu twifi tokrom mu a wodu ani temse ya nipa bia so wodu ani tade ma no afi o se tudu ani temse anu ohunu dem ho ena nhyiamu fo mai ebi adwala wie ne bi hye draw so ne bi afi yeto ne bi nso gina ho ebi nso de so nwi ebi nso de wayi bi nso wayi freja fati fanto na kwai ehwadi sa na be ma sole ena kwa ne be ma hase konto kwa no se menko wabne ma wako menam gina me gina kira ha me se menko da wona wabnem kodi be ma na ntimi anko fi se di pedua no de sebe de be ma no kwa amana kwa wie wo so wonko wabnem a wako won edu ba bia wo se ye hye ho so kakra ewom se honhom ha nipa de na so du ba bia Bible says wo hye wo ho so kakra wo no kra em se wo ka kire Yesu ne Jacob bra o ko se wo hye wo ho so kakra o so bedi ye edru ba bia honhom ho de batu jeja wo ma honhom se wo me de honhom na ha me etimi de koko mekwa akofa mekwa akoyisi a wa hwa na uncle e de anim guase aba because me ohun se hu se ya che kronfo na ye bonwa na ne me yem no ya de ha me pa e kame ena be yonko no na ye kronfo a wa hwe ya mitimi no nkasa bio me hu ana ase me pese me ba nchen bisa how dem Bible say enhyare ne o pa mu aka ne bone minim se eniyi a wotu hu na moyi eniyi a sa honhom no ba bi obi a wodwane Nyankopon abem obebem na wabeyi sa ha na fuso ama wanya nimunyam na ne oso odo ye otumi duwa kwasi maminti osimani ya samre mini nchen wa Brago fiane se Nesbin ene asunsunu asese wodwa so se de nura na meka na yakodi dibro nya bia ya ba nduane yakodi bi ebewi achi nsonsono ne niema na abegira onipadua nim na ama nipadua ne ihuna mane Kopen Nesbin na entuase NS chemist ene de aba edwa so uko pharmacy bia ebi wo ho
anaasɛ wokɔ deɛ bɛn wo nkyɛn hɔ no ano a ɛhɔ nso so bi wɔ hɔ akɔda wonya mfie mmienu pɛ ana ntimi ɛnom Nesvin ɛno akyi wɔn aka nyina abusua nkyɛn fa Nesvin abusua no yɛyɔ Nesvin abusua no ɛmo nka nkorɔ ebitu asonsoro ma nipadua no ade ne ho National Gospel Music Awards nyame yɛ adom a yɛsi deɛ panyimfoɔ akyerɛ sɛ yɛyi poma kwan mu na 2019 deɛ no hu sɛ deɛ kɔɛ na kyerɛ sɛ nyasɛm ketewa wopɛ sɛ wo vote ɛde ma wo favorite artist a no aso log on www.ngmagh.com na wa vote ne mom hyɛ no sɛ wo favorite artist no was stand a chance of winning only vote esan sɛ wo vote no ana bɛboa no ama wotimi edi enkunim na vote no kwa akosi free sabri akosi 30th January 2020 enti bomode sɛ odo hu bechim 1st February na dwumadie no ebekoso 1st February and National Gospel Music Awards yede eba ebekoso wo CCB Auditorium KNUST inside honmu a National Gospel Music Awards Global Expert Recovery Limited was say bra na yentutu to neme ye emfa emawo anafe Love FM Share FM and ye di djumedi ede ebremu wana aso ya sin bi ni Empo Travel and Advisory Consultants akontu bi ye de wokọ ede wasaba asundwemu Indostar Face Park wani mu twitwi no was bra na kopebi na emwo Sunsac Sewage wo mo so kire Forever Man Who ye tu ede amount na bibia akoso womo sama nkyekye 300 Ghana cedis pe an wo jimunyame ado Monday no 20th January because of Fox FM animu horma 6 AM to 6 PM that is Jumedi no ashasi and sako na kopiko form bibia bededin Dodge Fashions but say entire papa ifie and our person do ni cha e ma de mema de enkwada de mpaboa papa jeans papa ne bags ahodo nyina ode aba designer ones ni nyina no what Dodge Fashions wo musi tumika na bra na emo ye natural health services wo muso da roma wo no ekrai mu ya de bi e ha wa wo no nsa wo de ne ye kro no anaasa wo de no adwaman anaasa wi tramadol ni nyina na bejai ennem yade bia nso o mbetwa ede amawo koma so ye na wo mo emwo ana fe Genuine Travelers Consult wo mo so chese bara kwantu kunkun a yede wo ko abra nkrata asem no original enye fake one bia na se ye bu ye nia katakata so ade nya so ye se ye ekira du ya abo ne yakọ wasiko kotoka udru Libya abo ahokra yenyo na yasasa wachi amwa betre fi odi abrehwa sa na fi akoye nsawe ko na Genuine Travelers Consult wo mo emwo bibia ebededin ewo abrabomu nana ya bi so kabresuji enso semi kan chose ya bodua ana susu bone bi ne du achi wa brabo no sese asoche ebo yisi 2020 mu kra no wa hwe de ahyase ne kono a ese musuo bi nko na di du achi ko na yemwo nana ya bi so ne ma no famo na ye tom susu bone ne firi wa brabo mu enu achi nana ya bi echese ya bodua se den bra wode ne bosom besane ni nyina amwade ho akodi o wa guna saman obafuka okumase eyekewa na Dr. Mensa Fuka free konongo nso a no so ubesi ewo edweso no afọ agona asamaika na ye bi number is 024331 0243134535 0243134535 4535 na kasa WhatsApp wo abrochira 0557667510 na ye bi akasa GFAS Health Company Limited womuna ede GFAS mixture idea bagonorrhea syphilis candidiasis candidiasis ni de keka low sperm count premature ejaculation usisi na ya na opeba ofafura na asai nsuo na nkwabo na nkoyi wema oba wonsoso se ubu nsa otum se oti ya opa ni nyina akopɛ GFAS mixture GFAS P capsules de wo edema ma Mr. Mema eboa mabema utimi gina so kama na obompam adwuma ama yere ama mo piaf bra ko fichire si dwa na dwa wo so yere ma yere ono ankasa onsunsu na wo sun nyase esu ya enye sun bi ye ne ya esu ya ne de nemu esu no usu anadwo sa no ade achi ade be mo hu se su na no usu anadwo nte papa no ade achi a bunse na nima serious obesira kire anopa ne dwa na dwa ya no usu ma no usu no ntira anopa e basa ade achi a ne nim fefefefere bibia
koye upe bi ata ko kolina keba ashtown sewa heba wa asante mampon na so be 0203 68 98 88 na ne wono mu atwetwe enkommo we ye driver papa ni inshe femfo ne de ba fi ma ya de driver fo ya ba mabaso mun koso nkromu sa mun hwe ana mun ko manfo ma wo ba ya wo ni wuti asimpu na ye den na hye no se wo na aka akore die no beye atete sa school sem na e basa mpabo ere be hye bibia nkoye kona ma edi ahyenka hombra ayeka no na emwo na tie wona waso yasene anase ye no maka bomu National Road Safety Commission DVL for ka ho bi ana fame Insure FM ana Love FM ye de driver council kusa jumedi e de ebro manfo wona aso yasene bi no tua Secondary Bank wo mo se bra fruit shares no 50 pesos per share otimi tododo bi a ope bi a nyadua heba center wo mo so kofa nyadua heba mixture e de aba wonum bia obi a wonum ato anase honam ye oya anase malaria ha wono ko pharmacy bia heba shops e honso so ebuso kra Ghana Commercial Bank for CM Fanto anim say wo mo akofa easy pick e de aba ene say wo do sika fa o maso ya na wakatu fa control and accountant general nko ade a say wasidan edru ba bi wo ho ade apem ana say mpu wasidan na wo pese oboso wo petromenti ana say wo pepenti ade bi a wo pe e wo fie ho no wo mo se che tebra na yento ade kromane ensa ma discount 25% na yentitum kakran umpu de na pe ko 180 branches nationwide ho nyina hye pay ebi wo ho eno premium moringa leaf powder wasi unye moringa de woni tua obia ni moringa adwuma ye yade ahodo pi anesa e de free ni pedua nim na sa bow asisi ni pedua no oba pemfo wo hia moringa leaf powder ibi ebebo papa na afi bema wo so a wonyem mu nyina cholesterol wa ayekese ana ma mpese obegyini no moringa leaf powder enye wankasa waduane di awia enyumre obeda enuto saa moringa leaf powder ebebo mo nyini de ni farmer na mrum Fredimens apidan giga ho nyina ebuso Anteke Bar Center wo makwakofa Spanish garlic mixture e de aba Spanish garlic mixture nya bia cholesterol bia wa kese diabetes etiti hypertension eni obi a usabu na to so saa te bosumi utimbu nsaba emprenan how entweye ko na kopebi me pa chaw enye emfa ye ema oba pemfo na afen kora wonya emfie edumienu ubenu bia ko hu doctor ansa na wanom ko heba bia pharmacy bia be won ubenya bia to nana amugwa filling station was to me kanabra eja maxima junction heya nana amuso obana so na bedru hono a to petrol ma no so 100 Ghana cedis pe eno ye mawo coupon bi scratch so ade bi e woso bia ye odia ka akra da so betimedi eno achi coupon no so no ubo se betimedi ye achede sombo a wankasa bia nka wonto ntona na amo e de chewkwa na ho period na pentikoto petrol ene oil diesel ibi free nana amugwa filling station we ja maxima junction 100 cedis free okono utimi di achede bia opese udie na sinapia bafo si emfanto anim se bronye wa mo dipa na wakofa sinapi mobile e de aba ene se de obe ene se ofa mobile phone no a upetimi discard so betime yisika enso de free wo account num ubetimi discard for o mobile wallet no to sa de ato account mu o sinapia bafo umpu de na pebronye se ya reduce ska ye check balance ni nyina no wo mo anade aba 25 years ni wa ye adwuma sa onya howda dial star 718 star 1 star 44 hash star 718 star 44 hash enwa eno na udem bibia dedin Oxford Institute of Business and Journalism almost brade bia fa adwuma ho na se ba no radio adwuma nyina ne nkrabata hodo ni nyina no se print media na se ye radio no na se ye television ni nyina no omo ebechew am wo hu se de eho ensenka no etie eno achi ye medias ahodo no nyina no omo achi bi ewo ho no mo diploma programs bi te se journalism in media studies, hospitality and tourism and business studies, information technology, busu, omo ewokwada so shumasi, Rolex building dan wemu anabe huomo. Tony Nash, na suye ye ensuso tie.
29 services wo ka no wo engine no ye bra bomodia how adwene na se wo fom ko figima ka ensuo na nkede ne kro afi no afoka ntensuo nani ada na ensuo ta kwa mobo ensuo twe ne kan nkede ne ko na wa si africa no tika na pampam hizo kwana 29 ensie ka no ye emfa mogo figima awra ko 7 ya bosu no 29 services and the bayire na nkweyo tumikana ko na ko vijima de kai ko sina ko kama BMW, Toyota, anasa Honda, Hyundai, Kia, Ford, GMC ni nyina no obesisi ne kama wo mu ginya ase high school no ekwan no hono ano wo be Salibek Hotel ehwa no mo afetie e bia watoka ni so ni nyede oya odugum ni nye unji ne be wuntem best sentem to be free si njibe oil be giram won for oil papa unji ni be say kope any oil and lubricant enu ne boaka ni sumaka ni sunu deye nwun papa na etumi abo ama bibia akoso wano ede amount ope any oil lubricant bi ata na ko bi Adams na King Solomon na Frank Jima wo nyina ewo magazine kumase ko na niam nyina enkoye emfa emma drop papa ni wo mu ana mu a yede say dwumadi kesi ede ebro kwago fi na ye papa bi eye obri ye bo afentemfrem ne papa nua bi wotafo na me wura fini di kakra obri ye bo afentemfrem eye Adom FM ya enne eye papa no birthday nti baby papa me wura fi udi no fa cheme baby a obia na obri ye bo papa enua awo tafo ye ma happy birthday nyame insha brago fi yakọ Prophet Kizzy Jambia so ye no mbehwim emfa MIA na Ejamadu Total Filling Station Manager Onila Pusada Hotel ne die ne osakofo papa no change oil ho just say osakofo mechiane ma no amoye adwuma ho ni nyina Mr. Siaw Ankasi policeman Otiman Pontain Blackmore ho chire ho na atie mechia papa lawyer Akresi Cordial Police Commander wono kwala nyina bomu abaso pa na na ose kwabra dodo afre na Prince bo ho konfo no na so babia obia mechia papa Mr. Jiware ni kuro na Asare amamayo ya chiamo ekwe Abrante Odino Fuseni Mustafa awago fisede tini Fuseni Musa ne to no wose ohwana bibi Fuseni Mustafa ohwana bibi kasa na adwum sa ade da kofa se no klasa homoni bi ena ye ne sa enkobonkum so se ono na adwen ena bibi kasa na o mana adwum aye mmere na de sa wo ha ya ba enkobonkum so se tumi bi ne di akiri ena de sa afoso so yi ba enkoni faso enye tumi bia ono anga na adwene a enkobonkum so fagofi na anga sa no nyamo ya onyamo sometimes don't say fagofi ne ma bibiri ho mo a ekoso a ensa kura ye num ikura no bu ono mo a ensa wonom no kono atimi hu se ade am ye mo am anka bi anka be ye bibi kakra bi na bibi os bibi afoso me no wa kono da bia na oda gatem enti ene me bi wono ma o si enso ti ho fu kakra na bo ya blabo agosi sima ba ko pe ne bia na ye ho hom se ovi eno ano no on se da bia me kan me se ewiase no se de wo kan sa akoya ne be ma sori yi oso onko be ma na onko wanka sa wi akona kodi kwa asem ujira wa na adwo edunya me bo ma ya adwene no enye obia na sebio nyame nim set temptation wo nyame sheda na de kan ni pa brabo ho but yet ma adwene mu ya ha to sense bibia na de akoshe beye nyame sheda e de niam bi kan ni pa brabo ho nyame entira nyame de odo ebe ni pa brabo no de otan e kan ni pa ni nyina aye but time so use ni ade no enti se temptation naba se kofa Yesu kura ba na temptation no otiase e kan ni pa ho Yesu ba na ye so no hwe ade be yo se kofa na so wadwe na yo tutu enti se wa mo wadwe na anya fast na kofa na odi akono na chi se de ade ne da ho se de wa kan ubaba wura wa de no ade ni adwa so da sa to ade nso nya odia na ayo se kudi a na okudi a o se na bi na won sawo betima kire se wonye nti betire no nfa obetima hye ho so wo ka se obejai a obejai asa ahom na force ni pa mani pa ye ne de
etimi ebetima ye adwuma at any time ebu ha bra ko fi na anu yi na ma won sakoko she obi botumi otiase ebetumi asi but se nipa na ade no to no na adwene anya faster obe say niema enti temptation de beba obetima ko hu ba bi na sika da ho pa na yo skaidie but what do you fast na ade ameko fei me den ma unse se kra die so mfidi no na obi kira gira ba bi obi hume wamfa na ko ba bi uni ha obi a atunya ko fa ya yeso abokro no enti betro temptation de ba but wo so ho so a utimi fam enti wono ankasa bra go control me da se bi ebra na me ya kwala na ye nkwala bone semsa se ye kote obi da chia na ye de asawa ahoma abusikam ne de ato FM ho na yete ho ne ehwe to be fa eti udu na ahwa wuri so obi ahu ne yete ho we waje so wo fa ne atwe osaka fo PSD na me fre bone che ne edi nkwa asempa na me se be ma so si ma ba ko nya fa yi we nya yibe gedi kan eni pedu ba bia wa so ka ho hwe me nkola abre mu se me nu wi amebodam ye ne atuo je ye nkogba ewo ewia ho nyina ya no bokwa wi na edidotro mu chance ekoba se ya eduo no ma bat pa me se me nu wi amebodam ni se me nu wi amebodam ogora abodam dot ekoba se eche na ba wi eti yan krofo na no mu wo ho no na omunya emesebe je ye tokwa sa mu so no wi amana ba be konto kwa kosi mu se wi no mu de hu ran ti nipa obi onu wi de na dwene nye uri show team ma bitima abo na mu wi wa dwene se enya de bi ye bia eti wo obi a won ko na brem ya kan de na wo mfa ho na wo ye we kan de u de na ba ho ba na we timi o de bi na yesi masa be hawo nyeme bo no ma osisi wo adwipi se anya dia meso meye be fo dochi be fo bosi nya be ma odi gawasi ni yem wono man no musa osisa ana gawa no benya be na chi ensa no minnu ne num kira etiga wa na ewe na chi etidu abia na de waka twa twa to do me fancy ya nyame aduma kofi ya wada me se ya to asafo mame ya ja etuka sa anim yame aduma na watweda ebidi ni ya asafo na mi akasa mi amini me yonko pa ajawusu ai anke na yire echa ni mame aka nchiregu akokofe ono so ni de ono so ya wada ya iwa kudi na watweda ewo honum oba pani nantechua iba kudi na watweda na regional minister honorable Samuel Mensa so ni jachi yakasi ukrum ono so ya wada na ibidi ni mame na watweda ni monikasi pa kwasiada aya akosia ai akua pokua trimode akua pokua Chicago ayami aduma kwasiada ana yami ajin yami adum na ja wo mano be ma ba be no ho ade ti ebe ko ne osia no pano ye be no fi na awia no yakọ royal ayefo se ko mo mre fi wa meta na royal meta ai osia be white awia ne white obrebia na obrebi osia ele obe pam ye white osia ye ba chame obe front ma nto be ma ne chame mane chame education yele yakọ ya wari enu mate awo de chamso efie anopa so enye Ghana for time obroni time 9 to 9:30 in the meko ena ne abuka wari bi 3 hours no ba ne mai 3 hours no ba ne mai because is wale ne za ba sa ba ne gele jaw ye gele gi se betra ho mira si pie dama to na tene karo ye nua be ma ofaya bayre bon na ene de TS7 na eye ene de hye ni nua ba e friend Madam Doris Asamoah do friend mama anomanyi fie idin na otweda ofaya ofacha me pa facha me se enura no arefree kakra e bai edruba bia ya na amane nti ya na mahenru efie entem na me wo faase bi ma kwada bi ono so opemasem na mepenasem we electrician
sɛ de ta ka no nyame pa ɛyɛ kwasia da meme da be ya ɔware ɛyɛ Church of Pentecost ɛyɛ Mercy Temple a ɛwɔ Takwa district ɛhɔ ɛna ɔware ne din ɛde Deacon Peter Bequin dodo na friend Saint ɔne Esther Owusu ɛna yɛka wɔn abɔ mu sɛ awafo ɛna ɛna ne ɛgye wɔn Saint Mr. Philip Kwabra Owusu ɛne Madam Mata Yatiwa ɛna Owusu ɛyɛ ɔmo nyina ha Owusu Mr. Kwabra Owusu ɛne Madam Esther Abna Mafua wodi bi sɛ papa fo nyina de Kwabra Owusu fo ma ɛna ɔmo kom ho abɔ mu Deacon Peter Bequin ɔne Esther Owusu ɛna ɛka bom sɛ awar kronkron kwan so ɛwɔ memeda ɛbɛyi ɛwɔ Church of Pentecost Mercy Temple ɛwɔ Takwa district eti adɔfo no yɛnya bɛkɔ ne akɔboa Saint na waware na bibia atumi akɔnka yɛkɔ ahoma no so prof ma ntie wansa na afei yɛmfa simana aka no ɛma afrɛfo no okay of go say the tea ne prophet Kinsi Jamfi Bible no kwafo say the medi dwuma da bia o Mamponting Government Hospital no ebradu sia from 2020 no ne mafoforo no bɔnefo no so ahyehyɛ awoye meeting akɔ akonfo ayi akonfo so no mo nso ebo mo de atwen nti ebre bia ne de esi di 2020 yɛhyehyɛ ne ma no fa ho benu mogya nim Mamponting akira council kɛse pa a yɛ de hwɛ obi a wo pa wo ye stroke yɛ de da wo so mu buo atwere yɛ de ɛni da so ni ho we bibia na yɛnko besi wo ton ade a yɛntɔ akontu sɛm na nkrata asɛm yɛre bi da wo so ade usu akyɛ sunsun mu nda obeso da wutwa nsuo woni nam baabi wonti asie bibia nipa yɛ yɛnkoso bia nkwa wo ya enye yi eduru baabi asɛ bibia asie wɔ no sunsun wɔ hɔ ne ma ɛkɔso ti wɔ hɔ na so hwɛ hwɛ biri mu ɛno nti ne de baabo no kwafo aba yɛde hwehwɛ nipa hawo ɛna mama ndiem ne apa no pomasi brɛ nti wɔkyerɛ metena si na nya asɔre da na yɛ cancel kɛse pa efia da nso yɛ mpabɔ kɛse ɛna 21st of January so yɛ program kɛse pa ɛyɛ 4 days revival kɛse pa yɛbɛhyɛ ase ɛbenada se ya ne yɛ wi ne fia da so 21st up to 25th and will be amra no fan who medu mojenum ekina metena si na metumi nsafro obi a wo de wo ha wo ebro so na oni ni da so prophet Kinsi Jamfi Mamponting Government Hospital Bible no kwa for me number is 0243 99 97 96 0243 99 97 96 and 0500 550 222 0500 550 222 and our WhatsApp number is 0556 94 90 87 0556 94 90 87 obi amra wachina no pa no nwotwe ahya ase baabi a free baabi no oba no pa oba be hu osofo no oba ma baabi atena twen wo ye pene wo ye ohene we depend titiriu na mpese baabi abetena nipa nyina ni be hu a ye baabi kama yesesie dia ma hoho a se bi omonimu kum abra ne mpa baabi mfanta ne hwew ne mpa pomuden wo je ne fa hodi mfama na so kodi adan so fa kofi ye nkomla yenkwa na fe yeko ahoma so hello udini baabi akasa free over about Grenio at Mago. Yo, obedi ama mister. At Mago. Yo, ya wait you. Winning baby. It's okay. Over wow, yeah. A black here. Over that Catapuni here. What you say? And you know the attack. I am calling him home. I don't know. What got it in the yellow song of 5 years of bar. Ono akasere ni mno kwa no atro dada enti e basra me se onya akro no na wo su afọ no na nim nyina yi akro ni mo no na wo ba nyuma wo kru bi na wo akasa na sa ko hata koko na akoko ta kukia wo te me ya jame ko ya connection na wa de bi wo ta ko ya connection enti e basra se sa no ma na wo ye no wo ya na nye bibia na ha no wo no akasere ni mno e ye kro ni mo dada be. Praise the Lord. Hello. Oni mo yan fo kofi kwasi fra gbona fra lai yango pontum kom ona bona ko obina saros watch yaw no ko semne ajama akosi buafo ni mo yan fo kosi buafo kan sembe aha na ay mini pai jamanson ma me abro na sam no oso bigu animu afia
musu ko yi ho no pa ka eso oni fa che sa sa ba no kura pa na jama so kan no nipa na di gu ani mu asene de nipa hunu wono no fumso no no so mfanche me de se oni pa tra oni cheche honhom isa de de gu nipa ni man se de no ko sam ne ro le hunya mbobo me da se bye bye ya da se pa hello udi ni baby akasa free acho me mo wajo mejo so kare mi ya santi acho mo fo yo bacho dede bi wo wachi wo kakra yo radio no aha yo etio de me ati so fa na ko fi na bodin na afifufu we ye me nti no ma basa te say 2019 no ma ni eti insurance benyumre mi wo ha afifu papa ofa o he de ya so no okay ya ofa ko no no che so do ande de no ho enyi se bia wo oba 777 ofa ko ni a wo tuwe na se bi bia nka o bia de na ho no akofa yes e bro masa o mi e fi di da ya ni pe de sini ni tutu no mama ye ofa ko so ni no mama ye fo mu no du asra kan ho ko ki kan ho sabe ko indu kan ho ni papa ko wa fa de me ebe de no bi da wa enye kofa ofa ame cha ba papa ni ba be ni mama dro wa me hello udini baby akasa free na fantasy jase yo mama neze ayo bravo nanu michao sa pepe ebi aboko de bibi aboko ba intiwe mo jide fe mi abema no anya jide fe adna nka no bija obi twa jai o mo hompae me be fe ne so that's it mama nyami chapa hello baba bi udini baby akasa free me bashi me free Jacob ashi yetio ene no ba ku bi ya na kan ya wondi so ngo jina ka ko na ka mo no ade na de ya wonye na de e ka ze ongo bo kro no de ende wote o se za ni jibana e ti ni wai ya dance pa nya mi chao hello kafra hello udini baby akasa free Kofi Dima Ankwana. Odi Ankwana me de me ko ameda. Mediani Abdul Razak mi kasa firi Agona akrofo so. Abdul Razak e tra akrofo so fu nyina wai. Yo Nigeria ya so o motia ofa. Nigeria ya na busuafo ene ofa ni kurukura e friends e. Premier Duboy. Ofa Duboy. Ai. Ane na yire no ya no ache o mama ye. Yo, kakra meka ne se ne mo kan no enipa du ebire bi e wo sa won so hye wo so. Yes, it's a very poor young one, so I was saying to you, enti de meka kire no an se won se ne ho so pa wo se ne ho so a ebeboa ono an me da se pa eso da se nyame nchira hello Pagovi udini baby akasa free papa me dia ne kumase jadu itio papa me do drop pa cross first na papa oni obajo ayo no amazo mia obajo asiya kora obajo obajo amene na ayefro no enu kwa ase mi nkowura abusuafo yi baba ejidi ake abebe bi se abo are de so bucha na club so de pese beka idi se akwa menjiri se onse no mo se mini abe mane kasoro se ne ma be ne papa no man kwa no mo wo ye eji omuwu mema no megidi pa se na omu mpese o mbetia no na mpanyinfo bu bebi se wa ma akora ansu won nkura birimu a opanyin no wusu ewo abofra no panyin biri so ma no ebi ni ebi aja de amafa papa de amafa ero na akoduru mpempenso a odi akoduru onso osini ni aba akoro de na yensa no e family no ebi nso ana beebi a efiri ba no na nye wo mo asedre na emo megidi se odi abedan in FM afidikasi edie ofakofi obabuaro no manya na tuma sibre na kopa otwedi ampo onka mo that's pa minua wakasa yi pa wa bibi sem no enso wa alaikum salam acha Idris na kasa fresh son man kwanyo no yo Idris yetio
Pacho, Yamakasa Chimney, and once and one. Once and one, one year of PBDA for Sisino. Coco ran over fan of Peso Sisino. No, I for Wino, or Bama Safan the case. I simply begin a 100 now, Coso. India, how you might be a home, so then I did so you might be the Fedi, and following to be there. So we don't need to be there about Crollo, about the Mukona Comtio, into the Janitio, Didi, Comtio. It's only when you are a family. Yeah, that's by Deuce and out in Cano. Now, me papa be your friend the appears. The appears or Bremai Junction ho and Obun's when it's to wa Tonton Carpet in Tadian in Yema where Jamai Boga. Nani Nasa the Mamia came Oba Penny Mary say, Wa do Afena Brewa Boga ana awoye. 18th January, Bremai Junction, wha baby a Ebunsunwa, wha and I yetana ya mammy ye. Never be 18th and 19th. There's a member that was yada. Never be to me a co and kai into opening a moasari H. Domine, Jumapo, New Jabbing, Yamamina Yako, Madame Stella Pia Kumasi now, Madame Mata Pia, Ozu Kumasi, Georgia Pia, or Belgium, Harrison, upon a Pia or no any friend, dear Pierce, no, I see you. Ozu Kumasi, or Vida Pia, the door friend Akusia Missa, let in now upon a Pia. The Northern officer also Germany, any appear busu, any busu, any nada, Yamunina Kafra. They said, I may pay in Abeba, na Yabedo Busuania Jamova. A foot to Yakoma, almost Jimino, na Reso Brapa. Every as one, Sakai Kobobi. Now the Sakai Shano, na Sabin and Sabakumpu and a betie. Na Obenya and Qua a yes and Saka Bayamno. Sabia did you attempt them had no Subana war Honoqua a ye. Since ye be Jawa crocro more commissary. Yagopo born some nam you need myself fanjuma. Not young fanity. Sir, we all say a ukoya Jumana whom be chum betchy. Never be was a kofa Jumana penunti. Wadi baby be a dear, be an old bar a comdeno, or ye a baby. Ahometienti, a beer de kofa, it was slow opening. Sabra wabahi. Yes, Yabema Prophet King Sejemfi. I who mutia bia. Not what you try how name. Honda mutia canadier. Ewo. Sounds so best show whole thing. I don't know because of Kofakra Emfa. Or did I be a Quaroko Shamudia example children? Mr. Wa, baby a drone. A beer na crobba. Dako bekono ama e penisu ukum fakodia ukum penin beti wahu ena wote se wuni akasa kwa kuso menti memame na je sa aban and wedding ne nsam yenu ho no abeso ntimam na mum ye yiro nsam yenu e de aban kwaro egunza wa kasa bo se nyame odo mame ncha e komenda mo akon asanteman po komenda nyame nhyira no nkwala mo asantema po nyina aseda kese nkoma oh etiminua padaroma ne aka no ebe onso yo afam die yes prof obagovi an said e kro na no man pointing ochina e canceling kese pa anopa obi eba e de ne hawa ba ne de bible no kwafo na hwem ne apa no pomasi bre hwe wa ne nyaawo ye hwe ne ahu kwan fa so onso benyu ahoto say sunsumu say hunamoni afutu na o se de mo de mama ye tena se de obi a wo ha obi a se bi wo ho ati ni pen wo tirim hye me da me na bibi ni na me ni paduam and mpane wo me stroke yare sisi yare bebre ho no mo so oba ne de magu fom ma sunsumu pa bo kese ne ma na otimi de wo ho na won so no afi no otimi twa ni nyina de wie o cha no pa no wo pepe ne a sha ase obi obebe bia nso be hume ansa na okọ me number is 0243 99 97 96 0243 99 97 96 and 0500 550 222 0500 550 222 WhatsApp number is 0556 94
9087 0556 949087. saa na odum just spiritual soap and cream no odum jan brana beji bi obenhyira fm ha benya bi na de akobo ho ban mo am won kran so mu nyina mbekọ circle no plan station on mo am wota chima na mpota mu nyina so moko ta chima ya osabeka bi ewo Thomas wo kwana ko pebi ne fa ko bo ho ban na Awurade be fie so aboa obagovi e de tie no china cancer ya basisi anafe ye de aka no atoam so ewa ha wiasim sabdumade na utie no utie akwasibu afonka tie jaman so enka producer na na Kofi Ejimensa also utie nka DJ Don Rich ono ene de fan from mu e de ko TV ahodo nyina eso yarabu nyina mo ase Prophet Kizzy Jemfi also ba ebe po atwumade no e ma no konkai na yegusua ewa ha enchekra ye the power hour ebro eti enye fidie no free akra ye de nyumba ko bi twem na fe yasanyaba so bia bedwa so power spiritual protection oil edidwuma na edwuma bono bro adwen so also bana beji oil bi na so de kobo ho ban so wa brochire wa control mu Cote Nigeria, South Africa, any country wa ohia bambo bia no betan beji oil bi, especially obi no me down so e frage bi se case na ibu he die busuan so obi won so di wa uni pan so ohia sa de we bi so de bedware 14 days we dware go nso mu dware ene nkyene abodi ni bi dware pe yare di kuro nyina ba bedwane niam Bible mu nsem ene niam atumi wo mu nyakenkan egu so ene de oil a boban na nyame na maso na mji adanse tumi za force wo Ghana ha wo aburuchire wo control mu ne o mamman so a soma obi na wo mara nhyira FM oba ne sabeka bi anase Accra Agauli ho new plan station won sabeka bi anatechi mai Thomas on sabeka bi anakumasi how the frame number ne go ho no me number so go screen as a frame e bi opebia metimi post dia bro or Canada or UK or US or Germany, any country I will be an over frame ya me and Krano do sika no bibia kan e bit mako post any money mu dia opebia e bit mako post bro me was amene wa ha bit mako post dia bro na me wo cream no so and also opebia bit mako post dia bro no so spiritual cream ni si netie nyina upebia on sabit makabi na Awurade na so apawo Jennifer hodie me da wase Awurade nka ho se woti bi na baba obepebi dia kobo ho ban na oye nhyira entra ma obonsam fa wonye hana manes ene bia se yi ho onamfo no manuanom mu abusuan mu unim ne yekoso uhia bambo yente bia na betimi sofo na kosia enti uhia attempts ni bia so betimi wisu na abo ho ban oye nhyira se woni me ye Awurade nka ho